ko adia koyanim dwumadi obati omono asam wanka odifo Pokobra David wagina adwa ohne yire maame yaboa akua asuama bronya boya watenase ene obati nenka na ene lumba ewofie ha lumba ewofie ha efri ene konyina no dwumadi wei ye no ena edi se ye hwese asempa nipa ya bota ye kase se ye benuma amasundwe abua no ewo ya fiafiem ye kurom ene ya busuamu no ye ne lumba ena ebedi dwuma no enye asam ketu akra na ene no ano be ye den na ano ebesan aye sesesese enye asam ketua eno ti no Madika kacho se Sompa TV no yedi atwago Sompa TV no yedi atwago enya asam ketwa kra ewo dwumadie we so omna samwa bibia boko de ofosu nyankopa daruma ene beneza do dia beduni okay na jo sama kase adwada ne din ya yensesa no enyosa nenso enya aba okay nti boko bibia hye aye ko yenchi kakra aye kodi edwuma ikwaye enne ne nyamede aba bedu nti bibia boko okay bibia boko pokwa bena bra David ba bibia boko de bra tumni enadwe ai bibia boko na ene mebi na menti asenti e pra me hu chambers ajo o kana ha enye yi wo asha na osaso e pay no asha no suspension ana against obi wa ha against pa ayo o kana be ha dwen dia fa sho botom so we see akwana se na ahwa no watom twedi o de be yakọ ni mate abrewatia yes bro baby apokwa bna baby watch break in manager ho kada cho be ma be ka cho se otwiro unsura ko me nhwe osuro nti watch break man ntwe wa won passem asa amna wuntimi montra no for so be atra onam bebu utoma na mo bu se paint no we de odwere ne ho for so be ma yaba na enne odofo ne de adom yetechema da bodwe ma moje de afrisani de yesa ba besom said yesompa da ne da ye no ntino yesra da sasa wonum kan ye ho e wo Sompa TV multi TV decoder no so na brekro na social media handles ne nyina so no ye bu mfumpa e de fa ho Facebook no e ye Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 sanso na YouTube don betimi a follow ho eno so e ye Sompa TV Twitter so ye Sompa TV sa Sompa FM na amanonefo ni tito yo bo ho pese otie fa online me so no anesa wo kọ www.sompaonline.com yes mo ye beka ni nyina so ne ye krukra de akogbo nte no ukọ a ubi anu akenkan no asetie bi wo to fo so be ma ye nchia ye tiefo ne ye hwefo nye ne ye ne wonum e ba besomabo okay what to yama ya homene so baafo ya boye ntabam ya dika ka kire wiase afa na nyina se ye nam soro ye sai enam fom enya asem ketwa ye nwa bako wo ha ye freni lumba si ye kan lumba dia Ghana hadie uyi kwadwofo su firi ho a lumba bako pe ti lumba fo no ye mienu uyi DL free ho de otonyom no a lumba bako bi so eye radio adwuma ene owo ha yene no na ebedi dwuma wo yenkwa na nyina yete asempa nipa dwumadie so sa sisi samapo menteme ho ase na obi esisi wo wakoto asase esisi udie yene lumba ye behwe na ya jinsa ase no na empo asisi semina no ya hwe ne yaso ano ne nyina ya nom asundue abua no ewo ya fiefie me abusuam ene yekurum lumba memma wakọ aba bibia boko de oba de egusu nhira ye amanfo dodo no na lumba obeba da bay enti nanu fiada ne kasa o morning show no so eno kwa de na amanfo etue fon no ajebo ajanya beduru kwaku lumba wabedu o kwajo udini kwa da ben ya wo ni mese me ho de me kwaku ani haye aha eti na ho ofe no kwaku fo vat arade ma jambo fo ha de waba edin e friend kwabena hwene ye pa ngena makacho no Sompa FM meka kwaku fo ye didi bom ye bibia bom
ono on fire ho ya dwuma we on fire ho o de pa ma ye o de pa ma o se de ya pa ya mure ho on fa ho oh fosu yeah empampa ne ma ba mu nso kanidi ho ya kan nyina nsebe sama fokrampo se sebe on pedodo ne atiasefo mi nwa de sebe predua se me ne no ma hye ne ba bebre woni me na o respect ni pa me si o respect me ye wo me ka se wo kuma se fm no so wade hye ti du me bi na ko no ye program se nko tra se me wo fan so aba betra ni ade obebo mu chi dom ni ade eti lumba de enya me nko na me no ye ne wo dem ade ene wo mu a o mu tie ye de wa hyanso de bi na hyanso de no ebi na wo me hei no ne de ne wo yi tu fie e wo mu ano de aba nti emre semu no wo de beba na obi ehun sa lumba na ye ka no ebi na be biti ni pa bi ba sa hyanso de ne ba ne omafo bo se re lumba no onie na oye ni pa bi a unsasem no kind of cray o kind of cray any pass on ni de djuma o mre enti ye be setifo ne yahwefo se ya wa baidi ye nyina no ye mfa mpa bokese enta na chi ne ye mfa nta djuma ni so chi na sempeni pa enye krabe medase o tententu ye ko ye nim kwabna bla unwa be malumba wabedu wa kasa de wo si bodi nti me hira wa bre bia ko bra ye bo ande dini de lumba ye mimya prakope mi won hya ba bia ba me nim bi ne eto nse didi ene so ye mimi hia ba me nto nse didi madam for pan actor ne actress ne ho anwa nyina me ne nemu to emi nwa hira fam ne na nete wo ti emi nwa kwa ba ni ko bra ye bo ade hu afa bobo e hira da ko bra fo bia mi mama kokuma o mse wo de koku de fa chame so mama ka ko bra ni bi ma o de ka beba bana pa ukwa bana pa anye deep apa eto fosu o should din the word kobna o say kobra phobia yi ni pa kese entira lumba busa so ni oduma wo din de e ya buse de busa no on kire kobra senti ayo me ya mum kakra se menua akode kweko o de mfa against se ko koya wada ontimi koya wada nyame sheda no nwene yen nyame sheda no nyine ne fre don't worry abroati ya bibia boko lumba bedu bibia boko sanka wa amana de anka enye boko sabat nyankopon agye ntata na ba beka yense de na kyese asomdwe mu ano na ofoso be ma se sompa ba yese odehye nko a wonante eti sompa ba ye no se otretre ne nkwa ben mu ena efa adwuma yefo nso no da ne danso no ye fa bi na ye de ka ye ho se be ya empanyimfo se sa wo pedom na sa wo pamododo a wonko a wugina paso e wo badwamo na esansa sompa ye pedom ne ye ne wono masom ama ye som na ye sompa na ahye animonyam e wo asase so amabia ka Kristo ntino na empanyimfo ada Roma wono matu na mopa ya chese o makwa kofa ye nua be malumba dadi e de aba kwaku me so me de akua wate na wo de mema ne nyina do maka na me se ma ye nchen na ade edewo ya me bo nkwan a walai min dwamanum me minim nkwan ye minim bibia ye enti ade edewo me ho ma me ne me sister no bibia ne mi ntini wa ba udie mu wate ya so de amoku abon nkate kwan a wato onu ankasa ne de mu nta ha de wo de wa ba no bibia hia na kɔ na adwuma wura ni wa come to me me settle bibia oba na makwa konhu no nchempe akwakufu odoso enti yama na kwaba yama na kwaba ne yesre nyankopon se producer ketu obi efre ne kwaku kwaku so producer ketu ketu na oba no bada akoso ya de wa ba wonu so ye gbaji home producer enti yama lumba kwaba na ye ka hwra ne se ye de nyankopon hwra ne mpai bota na chi se won fa meka ye de no ho na ne somo a na wo so ba bi ne ya tene nkapi ye nim de otimi ye wo ba ha do so ye nim se obeya ma na buru so se beya ye tiefo ne ya dofo no so no omani beje na dwumadie we se so no akodum pompon so ye nyina ye hwehwe no fo so okay ukoswa hili kasemu a okaka bi o se malima hakutani benedamu ekutana. Mountains do not meet, but people do. Yes. And we ponshia, and so any peshia.
Why na ka say asempa nipa ebetumi ne lumba hia ya adwuma obi ana anwene da ni sanse nipa hia ntino na odo abebodom na yebesom asanteman na yasom Ghana man melima hakutani benedamu ekutana mountains do not meet by people too lumba baba memo akwa abasonko so bie yeah cool dwumadie ni ahyehye na yebeko akoyanim sede da ye no na sei na wo ka kire asanteman Ghana man ene ofansi nyina ene empo asempenipa ekukasie ya wababa betumi de na peso ka ansana ya to adwumadie ni so obangazi nyame nhyira na onhyira abediafo nyina se motima kokoden ama ene akonya bi sei so abeto a yenso yebeka ho na ya to aso ama adwumadie no akonanim Mijiri yese obi otu o man Ghana mu biare ye ka ofa Bishop Lumba onimnipa kro na ene dwumadie ni be kono ne ya na mamu yeduru me ofa se na opinso otumfo setu kofo ofa ne me na do danko akufu ado ofa ne me ntimi nya tena se na me ofa asefo ne yetitirifo ya na kyerese ba bia asem ne fa ba bia suronim e ya kokoduru so ne no kore so na ene ma atima kotote se ne yepe nti se de mpanyifo ka se enkyene nkamfo ne ho no ya na me pedwumadie agro ye form na afi bebia mapimaduru no ne beba abeka ho na kire se mudi ne abi nso abeka mo na adwumadie na kotote dia mai okay Lumba na otene kano na adehye no obo omudin no akuku dam fonko a na adehye we 8 no dia na kire se sompa sempenipa no ya jumpo eco high level ye yo 10-10-2 bafo ye bebo ye ntabam sentaban ye bomu a ye nam soro ye sai enam fom afutu semu a enne ye de ebrewo no yiwasum ye na etie bi efrise ye di ka kire amanfo nyina se sompa sempenipa futu sem no eno ene tetene wo manfo eno ene ya wade yie eno ene ya adwuma yie eno ene wo manfo di bo nkotodwemu a wode bo wo mbra se de be ya onkoto amaniem onkoto esem na onkoto frem ena futu sem a mede ebra wo no enye de wo pe bia na ubenya enye de wo pe bia ena ubenya ewa setena wem ene futu semu amede ebre wo no futu semu ne bekotia wa pa orofo ewiase abrabo no yebuo mu no saa setena we mu saa abrabo we mu saa wie yase no me pese me ma wo tie ase se enye ne wo pebia ena na anwumere ubenya efira no pa besi saa bre no na ka obi botaye ne se ko be konkai pa nanso wantumi anya eno enkyere se abrabo na asi eno ti foto wa adwunim se enye de wo pebia ena wo benya no wo asetena wem eduru ba bia wo kon beba abenedie ebeba wo bre ebeba wo abrabo wem apenisie ebeba wo asetena wem apredie so ebeba wo abrabo yimu eno ti asetena wem no fa so tirim se enye de wo pebia ena wo benya ekokoba ne sa na meka cho se achechede nantie boko enso woduru de wo koro eduru babi na wo pepre wo ho a obekọ akoto amaniem atofnam eno ti abrabo aye bono se ka wo beto obu ase na watie mpanifo kasa atie mpanifo afutuo ewo abrabo we mu a orofo ebeduru babi no se wunya ntobo ase ewo abrabo mu a yankopon ebetuma boa ema de wo pe no empo se wanya ni nyina kra no a wakoma ebeto yem ewo abrabo we ma me papa awade no akasa wonamu no nya de opa bia na benye o eturu babia nyankopon hye na so ne mahwe eturu babia utum sa abrabo no obi tempenten kwa wo furu sane wo brepa esan sanya de opa bia na wo benya nti no eturu babia no waka wakoma ato yem obi anya sika se tam enso abrabo yi ka wo pe baba akopɛ ewo awade nim na wodi sika na hwɛ no na wodi sika na gya no nenso so obi wo ho ade obedie kura abɔ no eduru ba bia wokɔ afuo mu no nsia ba no nsia na egya kura wode eba no wobetom enkoda nkron die na wode beto no madi
Enso so esan se ne de open na obenya ntino de wawo nkro no wo pesika de ahwenkoda no ena de wonya akoda ne bie no so epe nkoda emadia sika ahwe wo mo no eno nti ena na meka tro se de wo pen na ka wobenya pa de a ke wiase abrabo kanchinyi de bie anim orofo se yetutu ye nan wa abrabo mu a na yesi ye kotu ohiase a yanto ye boase efiri se eduru baabi ya nyankopon betumi ama obi sika se tam obedwene ho awo ntiase saa na eduru baabi ya otumi se obi eda hiam obedwene ho awo ntiase orofo nya de opa ebia na obenya awo adwuma ni mu o eduru baabi otumi se ke ma pani bia ka bedi pa na obi ka se aduru no so na so ebia de mawa wanhwe ya na wakwa akose no beduru baabi ni wanhwe ye na ye de mawo awo adwuma ho a na ababi a wokeka de adwuma na akono wo de adwuma no ekoto amrem saka de wo pe na wo benya odofo ka wiase ka chinyidie bia nim eno nti yemfa hye yakoma fa hye ya adwene mu se ketua bi ekura ye no eduru baabi a yema yani nso eduru baabi a se yema yani ekobre atra so dia na ekwa bi so no ye yakwa kwakotwa atia no ye yakwa ye bone eno nti yemfa hye yetrimpa se ena nwumire no okon ebeba de ahokyere ebeba abenedie ebeba nanso so no se de wo pe na abenya se bia ku se bia nyado kanye bruni ne trabia ne kentampo eno nti anhwa abrabo yie na yehwe de ekura yie ketua bi ekura ye no yentete so kakra mfa mo ye bra no na hyebra sesafo ne awurade de a ebra yetutu ye namo ekoye nim no ombeboa adomaboa amanyoma akonkan eye me modofo pa seya waboaji fosu 19 fosu bafutusem media brew enono kwa kunya de opa bia na benya fosu ye nchia ya tifo ne ahwefo se o ma hwe so na o ma twen yen na enejo omako ana yakoni asan ba beto mo nyi so yizi sa engineer kedu bema gas baby awo bia gas ovi mechiawo oyibo national ene yetifo na no se mamenchia chairman ojo ya chairman ojo wo efenisen refikro no Manchester fan club ai diwuni ni mpefi ai chamojo oko kontanse hono mi refikro ko no makaya ofosu ana asem na de aba no yenwa ba ma Peter obeka se enen so asem no a great pa nye de ope na wiase obenya ye tufu a na ye tufu akogina no ma be so se ye ne nipa no ye ne ma enipa sebe mpedwasa ye koye nimu a ne de benya no yes arashi kope ade a emuodu na ade bi emuodu bia na ho ye bia no ya na edrume bia ese brebo no so ede na nso no wudwa akokwa na aboa na ususu se brebo no wanto obo a eno no bonwuma bi bata etime se ne nyina ede nti na meka sa edrume bi obi wo moto na adwen nyina se moto na wanya no se bempo nya ka nka ope ekwan a obefa so obenya ka no eno ne ne yetu honfo ewo kwan be so me ofo so me kasa asemwe se nipa wo sika se de edumre bia enka hyeda anase try se wo bekọ ahokyerem na hwe de we ahokyere sitie ko bible se yenso akra nyina hwe edumre bia so ahokyere hwe na ko ba se from into what dan into no so ko sa situation ni mu a anko haw obi motifu ne se on the day bia anka so ai oba nanum na ewo sogum enye saa na wiase na brabo nete edumre bia nipa se wo situation bim na se de wo pe no nsanka eno kura nyankopon sa timu wadwen foforo bi ma wota adwen akọ wanim yie eto tia wiase se wo de bia no ade a ye papa nko a obi ti ba bi obeka se hwe na wane se bempe wo pa de bone enya sa na wiase te ya meto ne sa wiase na ebeto ye no aye kef dume bi ekọ straight aye sa hwede no obetima wi ahwede adu ba bi de pa ba adu ba bi a na ye nsusu sa na brabo ne te enu ntine se wadwen se de wukuta no se wani nso a eno nene agya ye nwama manum ne ye no faase foyi saka wane sebe no man fata obi tekam kama no agya sum no wo so adan ya meta amaso ono nko ane hu seneta amaso wa wotim no hu
ko ne ko ne kwan ye be sere de nyame de adom no se ye hweso yi a ebebo ayen because we asa brabo no ofoso enye so easy sa ena me kasa asema ma obi a woti ate se we asa brabo wadwen ye o se eye de sa wo boa wati enye sa na te edumre bi a wotimi se nipa sumes no ye odefo nipa sumes no wo sika pa ba ye de ne sebe one nkrofo e pre sebe mota ho abrabo ne ntesa eye ono ankasa na brabo bi obo ese opese sebe wa mangu bi e fre ne chembede sa mangu ne se mangu bi panya eboso na hwe na obekasa abre ba emere awia na ahwe sa nipa bi ho ono ankasa de ekuta no opese wo force no obi ti obi ti de bia me kasa ase mo se wuti wia se enye wadwe se o mind na wo body no wo de beye se wo obi struggle challenge we se obeto amnam enu ntinya de wo pe nyina na obenya de nyame de adom wo no se bi de bia me kasa ase mo me obi sene me nso me sene bi eti se ohun sa de ne de a ebeboa wo ba sekra mo ni so ba sekra nyankopon na left nipa edi ni du baabi eti de open na wobenya nke ne eti ofoso ke apon en ho dadaada wo ke asoreko na so soreko so enye ye enu nti yento ye boase ne nante se sebe achechede ne de brebrebe ye bedu bebe ayeko ofoso mi dase okay Paul Kwabena bra me dase me chiama dofo nyina ke ye dube man wife akode ejiwa me chia no pa chia sara kuba ene ne doba ne granny ofoso unum de ka me pen pass CA kam pese ko France president Nuso France kwa na hosa akaminya sa akamekoye sa president na akama beto Ghana ko dwi na kam me de adua buru abine wuti adua mutem no na so ma yeden na kwa akoye president wa France enya de open na benya wa brabo mu na ke nyina ke hye na de empobo ne chene ne yi gurat kwa hye no sa akode ayenam obi bombo ayenyi yi nenso de ope bie ni won ma benya enena minister bi ka asem se omu nheda mpegya aye no nyame anya adum na se eni man to yom bebre ko akodi schedule se maame eni omu kro mo start dada because 1 million ikura ono ade chie wotie wo ya o first born ne nine o second born ne nsa eti 1 million tete pala film kura mpo na de be ka ne chop money nru chop money amane sewa obia pese wunya ne ho tam ko da condition mu o da ka mu e condition SOMPA FM store e condition mu what basket ko aka pese condition bono nenso abrabo no enyemrekatu se de wanka se what waduru e di paste wose na woto obo ase bi ko wonim na se brush now ba bia dua no wono na se rubber no ko wo se so wa ene so kra kwa ebu achi bidin e be ma wose akeka ama moja aba iti e ya botere da biam de simnwa mate for no so drivers pragia abuya edwadefo momuto nsuo boko yene kakran na onyankopon fa sande manso bra wo branso fa nhyira wo enkoto amerika se wo kohwe se ofosuo bemma kontonchiri hie eti akunya kese so eti pokobra me pese me dwompo me nya omra sam kokotra akwan so me pa che obi nro mo ensam ngum so meti ato enye di open abrabo na abenya na ka ha me kura ka se fa wo nyina ama ho na ka kokotna ho enye ye de wo bia wa wole na wote won mo ni so obi ni ne girlfriend pie omutu odidie ge ni hwe bema fofo na oto aduane no ana bema ne busira se ada na yedidi na unhwe aduane na umie ni die osi na ni na koto ho nipa na okofa no unim no o se nipa bi atiade ho a na ni nso ana ompe but ofiri mo se de yenua panyini lumbaka no ade kura na wompe ba ototwena na nani yeden edi ekiri machiri de nti ebesre adofo yeni ye ko benyina no onyankopon o chema ne so aboantatia so eti wo what is your problem yentu ye boase ye abrabu na abrabu no ye ninka so yetu ye boase ya
onyankopɔn de yedie ne munyam ebema yen amyeso yetuma kon enkode nyankopɔn chamdas abrotia Ofoso bema meda se mechi adofo eni ahwefo nyina na ene de wode amaye no soso eye na ebetimi aboa abrabo enkanko ne nimpuntuo enye de wo panyina na wo benya Ofoso bema enka etesa enka de oka se aboa opete anase na nkwase wope enamfunu no opete openamfunu bia woboa ose senka de obi pe enanka wonya enko no nko enanko ase hene enam no na ni je ho pa nso nya wonya binti ena ya na odidi board aso ana se wowewe namfunu ni ade na Ofoso be ma ewiase ankasa no senka de panyina kora ne yensa ka enka ewiase be ye beta ama yen enka se bia so se bia ku ye nhya da nsua nyansa sa enka be te se wafa asase dia na se wakwa akoto ahum wudi sika na wudi ni nyafu sabia so sabia kumfa adwene ani mudo bia nhyeda ento ho sa na so no esanse nananom kura kaka sabi se obra ho no eyokunte no obefamu ansa yenim se sika kokko beba bonten no e pass through process ya lasa no crampo no eye oja wo befam black ne de tujemu a afi obehu sa abra yezu na ye kokko kama ne afra ni sika kokko na ewiase ewe ni so for so be mada bia meka mese na nanu mo munnim de enti na da mo ka se yese amena untimi montra no for so ho anan pre ho sa obebo atra nye so obekwa akwaji wani so na mbebu se pon ye woni padodo na wo ho aye ka sei no baabi a wase omuduru abrabom no omunya nduru ho na so omude mampamirika wonom epo wonom se e won tentam so wa bla wonom ntombo ase afi na moja na efiri wonom ye woni papi na ye kasai no adwuma na won pese wo beye no esansa ahototo comparison ya wode na wotototo na afo esa abrabon kankro ya wo pe ne ntemonte no enne wakwa akoto fene mu a woje ne ho a enje tresam no kan ye ewo eye mebusem ho no Ofoso be ma wasenka for rather 301 wo se ade bia ewo ne mra wa hyehye de ama na wo wiase there is time you should be content with what you have right now. Bibia wo bia no Ofoso be ma hwe na ma wani enje ho na breya esem no Nyankopon aka no na asem se senka 40 miensan chemu du ba ko no wo se wo ya na ade nyina fefefe ni bremu eti se brede nso ya mempere wo ho anya sa obefa ho metie e de akwa wo gemu afa na wo bobuga ebe wi akire no na wo de won kwa e na ekwa akotwa so Jeremia 17:11 ne kan ya sembi wo Ofoso be ma ya na ya mede wo se empele wo ho emfa ho nkwahya ade bia enye wo de mu enne nipa dodo na ena ye kwoto chacha ene ye kwakobokro no ena buga no mo de fa brabom enema ensese eye wonom de ano na wonom de mpere ho no mo kwakoje e kire ne Bible na kan wo Jeremia 17:11 ho no wo se ubebu na emufa eja na wo kire no be ye okwase because wakwa yese akwahwe dia obutu ngosu enye ne dia so eti ye tufo na anwumra ka kire obi a wo tie yese abrabo enyamriketuo abrabo enyempere ho enkakra ubekwa akodu te sade abosoma kotere anase nwa ono wadress hyepe wokwa na asefie no oyi akye no Nyankopon ye adom na wo hweye na wo sinkete na wo nya gidie wo Awurade Nyankopon mo se wono akasa no ye wo no anase ye bode ato na yem no onimo dadade a yese wo ma wo sono boto a wobema de udi behyem enti mo obemu na mpro ho enkoto frem ye gidi se Nyankopon ada wo menti no bibia bekoso ama bibia so akoye abiamo so me de abra matiase na nipa hiamwa okay ovalumba Papa Awurade Nyankopon hyira na wonhyira yetiefo nyina ene waka asem ketua bi bata asem ni mu oduru mu abai obo asem ni so awase agumi afi ni maye oke asem ni sa na ukomu ya unu se wo branches pa onipa bi otena transfo asase su no wo hwehwe se nia wo pe bia obenya no wonye cheba na se nipa cross won che wate asefo asase so konye ni onipa hwehwe nyina no wonya Nyankopon ne ba Yesu Kristo kura ba asase su bire bi bai emo ka se betumi a nka susukuru wa we nya dai ensa me ho e kire se na gya ne Nyankopon so ne ono kura epe no nye ne nyina no onyaye nti wasi agya wo pe na enye ho na so no ne pe de a nka amane afiri ne so papa ne yepe nyina ne yenya nka Professor Mason tena konya so se president ni odoma nkoma wo mfa na pa kan me fa no nya ne wo pe na wo benya ya hwa asanteman kakraka asanteman ni
ɔfa nyɛ nea wopɛ ɛna wobɛnya nea yɛpɛ ne yɛnya anka obi nkɔtɔ nku sɛ ɔbɛpɔ ne ho anka ɔmeɛ wo ne buroni ba dada nyɛ nea yɛpɛ na yɛnya nti abrabɔ sɛ woante aseɛ saa wobɛwɔ ntwɛtwɛdɛ wo nkyɛ ɛna yɛdeletiw sɛ sɛbe nneɛma ɛgu fon so na ɛnyɛ na wafiri ateasefoɔ asase so akɔ nti onipa a wɔtie anwummere mfa nhyɛ ne tirim sɛ nea wohwehwɛ nyinaa nyɛ no na wonya ne yɛahyɛ David ho nkɔm ato hɔ nanso no wɔ ka nwan wɔ serɛ so ɛkyerɛ sɛ nyɛ ne onipa pɛ na wonya Joseph kɔda afiase nanso ne da yɛ so kyerɛ sɛ ɔbɛyɛ kɛseɛ ɛdi adanseɛ sɛ nyɛ nea wopɛ ɛna wobɛnya nti nea yɛka kyɛ ne wɔtie anwummere yi sɛ saa mmerɛ wɔ afiase na radio bi twam wɔ waso mu a susu na te aseɛ sɛ nyɛ nea wopɛ no aba saa sɛdeɛ nnɛ nea wompaa ba mu no ɛkyena nea wopɛ nso bɛtumi asi wote aseɛ sɛ abrabɔ bɛyɛ fa ma wo w'ani mmiri wɔ bi na abɛko akɔ anim ofoli okay Ofalumba watwa ne tia Amina Tuga ɛwɔ wɔfɛ so abɔfoɔ maami bi wɔn fa se mpeni peni agorɔ sɛdeɛ wosi mia me phone so no ɔna ɛkwenkwenkwen saa no ɛnya asɛm ketewa wɔfɛ so abɔfoɔ ɛnya asɛm ɛnyɛ deɛ wopɛ bia na wiase wobɛnya 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 hello okay yey okay yey I hear it lele jetiato awade no gusu a wo boa ho Oba enye nkrasem kura enye dokesa na minje nyame adom mo libia dana ko sa na ponche no ma chike na bodia mu no o de ye beba awade no ko fa ponche bia mafefre mu ate aponche na ha de bodia mu tu de o ba mi ya ka tipia libia be fine ye pese o mantam no ye ba ye didi wia na ye de na tubutu aba Matiasie kiao Matiasie ofa na ejamso penedi for Jova nko sense ene the other player ni ya che ni business na senka e ya so dem a ka de be kan ya se ye game time ni asori enye de ni beto na benya o enye de o pe ene de be ni ni abenya ka se de jodo ka so mo ka se ko president edi ka se bi ka de kwaso anti me chese looking for that year and for you be the other munana the one no when you shop everything wow amen hello baby afre wudin if I can say so about no okay yeti wo bapa oh yeah you know and I'll be you they are na ya na ya ni ya ho abla bo ya de boy let's say me abla family play o na de en kwai say ya damasi hello baba azon jan kamo ke adu gas oven papa wa de nyina ke adu gas oven papa aje wa kwade ho ye okwade aje wa ba papa bi ake edo hwe ni ma na ne de ne ma hello hey Yenina ye tie SOMPA. hello yiki hello baby afre wudin me ka fi go pani pa ye fra wo say I don't boy. yenti o There can say senka bi ka de opi bi na hunya senka obi amu bi mbo. Ko bi amu bi. Okay, na de opi nya. okay hello Good evening. No. pani pa majo so baby afre Facho FM ko je somewhere mo ka bi asante ba kwai. Ya tia be kwa amahene na ase kwadwoma me wate. Ate. Yenti o. Tutu mo de mai de vase yeni akitwa mutie no mo fambo mo bra na mo fantu afofrofo. De bia sama mo de mai sama mo de boy bra boy. Da mo sa mo shram. Okay. Hello.
Hello. Ke adu gas ovi papa ke what me awuram. Abi ala de ofu am say how. Odi for say betete akosa. Sofo. Sofo. Ke yentio. Sofo. We suffer na me free so. Suffer ni mo bi papa. Baby o tino de we de kamena me you dia. Suffer. We dey be fan show bi suffer. Ke yanku ye ni. Be pa cho hine yire wo ho a ya no wa che. Na ye tie sompa. Bi ka kire me say. O hine yire e kasa. Na wo ana kada se be sra no. O yi obi ade. Well susu an kanfo bi fidie mu aboa. Na hine yire abayi. It's a catch that right. And yet, dear, ope. As a mood, and now be ya. A castabri coming to baby, when yet you were to be baby, and coming to do me. Sabre quabre, a free man ponte, quabwa sudina, sabi yet the sumus and clanty. I'm coming, Tiabucha, coming, madam, off. Oh my, ye timupa. Ye desumu tisa. Ade. Oh. Papa de man fancy. Why? Okay. SOMPA. Hello. Hello. Udin baby afre free. But I'm a free schedule. Udin the same. Okay, from Duboy. Yentio. Oh, bum to me Damasepa, and then now my journal was blah blah Guinness Oh, or Futui. Ama my grandpa, Damas, and Michel. okay. My Hello. And they say me and the bank is good in it. And so, you say, okay. That's it. And then so I'm using home you have many stack up to me. You be yes. Okay. Hello. hello. Baby afre free Udin. That's what me say. Sapa was together. Yentio. SOMPA. So I saw more than a certain my idea. Yeah, that's it. You have a pen of me and can be engineer. And so that's one. ano kwasa. More than more month, more than a month, and I'm sure. Okay. Hello. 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 Yeah. Ajuma dase. Midiane, don't change from out of the shot that you have a run about. Ujina ji run about to ope. Then just run about this. Kwa for no statue no esi ho. Papa not to start you the swap pampe. Wapaja ni tia hwewiem. That's the cherry. Bodu ya no kura no. Baby, you crano. Sikadwa no ekura no. Gajanu Sukrano. Santimai tiase. I'm a plea again can't consume my man. Piao. And no, I don't know. Those who are changing that here do that to the store. You know, so Abaco. Then what you got to Bawa Santa Mamuano. And you. No, boss, Yeah. I am a camp. I don't know. Any panel they are playing. I got the opinion now. I had an American like America than here. It's me serious man more. Push me and you like about the man who said you Jano. I would dance for you, Colonel. And then you open up. Every time I say Jano Canoa, push me a better than I can't afford it. And this is another open the window. This is your one. What you call? Okay, hello. Hello? Baby, I'm free with Dean. Masa Musa. Oh, Penny, Bibi Aboko, dear. Yeah, that group of Trady upon saying, you don't be an Abignon.
na mo se da pa ka se kan ma mi ewu aka ma SOMPA o e me pe mi nya ene me se me be yina me ko a me dia ro honko a me ko ne be yina masaba ke me pe mi nya nti de open nya de abenya na wunya mpokra na ke wi aso nke nyi ya go po mai ni na ya botre me ze se de tie bia de so no ene na ye ma wo na obi amfa ya mi nsiramo. Okay, hello. Udi baby afrefi. Problem kan boku. Openi. Saba ko de. Ado manisha o kaza free. Ni kaza free kanya ase. Yenti openi pa. O asemo de be na de pa. Party asasi so anya de ope na obinya. No krepa da wasini futu awode male. Na maame no to nja abrewa no abrewa tia ayasem ka wo ye sofo ma sofo pa na sembi obeka bia no de quotation ma won fato ho na ewuro wo sane aba wakoma mu nyina nti ye dana se pa nyame shira no na mi yusu atekureta moni pa ba ko bi no mete nka che na se fre no tofia kwa okay. You know, but the home come wadawro ma. Hello, Foso. Yeah. Majo so pani pa baby afraid food. Foso, well near Ketwa Oba, could you come to the African team, Casafrica Swa? Keti, Kaswa fine. Foso, my few and Casanga, Foso. I mean, I'm a full circle quarter. Pia, Foso, if I couldn't was not in Mammy, Yama or Siana. Foso. Papa Mumbo. Now, for 2 months, the so the sense Yin Fanya, you may move to be a Sakwa. Yamisa Munaj Mapa Mumbo, and Chanko Masana for Yakitini Caswa. No, okay. Hello, last caller. Hello. Udin, baby, I'm free. Oh, you to me, fat. Mestre, Yahweh, tear for you, say. Say ofra my volume of TV set no na radio no confirm ni enim komo kama pa esremo na nyoma enkonkai aha ne de ofra no nyina besie eno nti ewiase nya di opa bia na obenya eno nti se ketwa bia wanya no mesre se obehwa so yie na de wanya mpo no wa ma wani so ankobiri obi de Yako adi akoyanim we ene asɛmpa nipa de asanteman agiatum de Ghana man agiatum otententu bafo ya boye tabam ya namsoro ya sai enam fam yako akoyanim womo ba no anya atenase womo ba no anya atenase asɛm we ya transo pen na asɛm we no na akoye ne ho besepa ne konyina haban ya tase ne banimdifo ene wo yuasi nwansansi ene yebehu dowe abrewan kuruma sansem we duabo anam no se yeka duabo anam ase we mu a duabo no beye num anasensia yemu sese duabo no de he ne adane na duabo no kran si so anso be na abaso be mansi mami kobodua kokum ne ba mami so nyo ne bodua kum ne ba no eya asase o ma papa ikotoye na osi dai na akwa we nyina aba eya sam Mame na kua efri so ame watena se na William Yawusu efri fade mamponten wono so atena se eya asem kase papa na kua memo akwa ba obatampa me ya je o mame wadwendwen so na hwe ma bobi se ni ye na de a anu odin o bibia bako de okay na ya kasa gu microphone mu ate Wakosem ne say wo de beda SOMPA sempe nipa de be ye ne say bonetofa efri say ebia na nne e do obi tie dwumadie no ada no we SOMPA FM bonetofa ne ehwe ne pa asem ne pomasi bre memo akwa ababiem okay yakọ computer so dwedi emra sesia
21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540 311 311 0540-311-311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Hey, Sewa. Okay. Yako akoya nim yakote yanimwa na yahwe na akua memwa kwa ababiem. Batapa bibia bokode. Na akua firi hin na baye. Swami heya. Maami wakosam ne senya ode beda se yen eni obetumi aye. Brad ye he ya wusu onete he wo hade a wo se ya wusu onete he maki yanko computer so gwedi mesisi ya Wait, I'm Beko. Men krata krani. Hey, any member connection man for den kofo sika adwane ne wanya otredi di musa. Oh, Express Group adarumenti akwento aye for. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say aye to ana se visit in so. Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amu pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should mention a crime of Kumasi, Asafule Roundabout Hwa, Accra so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From more Humacho for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Fredas chako pada numbi Fredas chako pada numbi Ebesa o yadie Sebe mo nya pomudi Ebesa o yadie Fredas be mo nya Eje usume sawu kokroma yato Fredas chako powder Bidi adro ni bibra me wine Edro we eye pa Sauti so bia no mano ne bia wudro m na hadi padua no a yo be ya ne se wo be sa Fredas chako powder atreba akodi agusuo grass mu wo de atri num na de mano no ma ebe me na dana ho ato no wo pe bia to a kwa so korema mpon Pentecost asoda no ho ana White House da ka hu se dre nya mapemfo abata wo ma nofo ana kwada woni mfie dumienu sa dre sa wonum ne don hwe aduadu na ye chi na o ha ne da so ho de ma ko hu doctor so be so fra 0243 943 413 ana 0260898914 FDA ahwehwe sa adwadie nkrato yi mu age atomo se eye Kama sem sen ana mi ride medi. Me say e mo wan say nipa nso nya me di Ko be che mi sika mi from kra mo fa bi. Eh, ya se kra di wom. Na ura we. Mi ra ko na sika wo di ja mi se mi fa modan so. Ko bia be mi from mo fa. Bra ne ye. Na mo nti Joy Chem Roofing Company Limited kan. Joy Chem Roofing Company Limited. Omo na for the platinum bond Japanese aluzinga. E de ba man mu ha, ye de bodan so afanan ba bia. Wo da hwese ye bodan bi so ha. Papa Joy Chem for mo Ghana ha. Bi so mo Ghana, mo mesina mi ko kire bi o factory. Joy Chem Roofing Company Limited in Chensing said the go down so no leakage, no rusting and no fading. Joy Chem Roofing Company Limited. I want Chensing type BB. Southlock, IBR, IBT, and Irota. Now we say a metal truss. Joy Chem Roofing Company Limited. I want memoir for name baby and crime. Kumasi, Sunyani, Tabali. Bolga, Wa, and after Chiman. Joy Chem Roofing Company Limited. Nyami bibi wasoro, enti maninsanka. And then man abani you wo te o ko make sure what the 5 place aduane no ebe 5 o'clock so we ya make sure say me wo corner ho no mo so me di agona bi o
aduane a mebɛdi nti meyɛ miɛnsa nka no ho achi meyam jish meyam adai je gasto me shi idea wo church wo yam ya wo yedwa aduane to wo yam a ya etumi ma wo fe when it is so a asem odo me kan fo gasto mixture ma no gasto me say wo ho bet so. Is it funny? No, it's not my funny. God. Is it funny? Open it. Do support to a friend. 0233 302000. Enya mapping for. Nkwada wanya mfie dumienu. Di wona wa man kwada nufu. FDA ajetwede nkrato ya tum say ye. Gasto Mr. Yaflu ya dedro. Okay. Dia santimanya jatum ene sompa asem panipa. Hey, odiana dia asem asantiman tidy. Asantiman and tidy. Nana kuya memo wako ababiem. Ma me empom te say. Nana kuya free hin baye. News wa me. Ma me wako sem awde bedan yenti o. Me monitor asase. SSC edan is misu sidan insisuma. Madam Fubi na de me koya na mam koto asase. Me koto asase no si osi oye preacher. Na msu yo onye nyina e mam. Ye nyina ye tie sompa. Madam Fu no ene na ehwe so ere wo ya mame. Ene ono so no enam o so no ye ne de ma no. Nam se ne sa de a me de me yale me nkan chi obi a mpesa de no me ye ne so obi ahu. We na me ye me koto plot no. No say me se me pekota ana o ka kire me say asase no kota ni ho nam so na sa dia na se no say half year 16 million nam so oh ya usu me sika ye 10 million enti di be ayi no ana me de 16 million ko me so minimum ade enti boy bi wo ye fie ho ye wono graduate nam se chicha ani yenko na asase na me to no me ko mo se maji bi penti me de aka ko soso na ese ma ye bie ye kwa na ka se woni yenko na asa ohine ni ho na msuyo ma ti ne de baaye ti ba me sa ya le ko daji ti me baaye ne edi sika ni nyina ma no na me po me ye me baaye na me se ne me twa bros na me twa bros Sompa FM ewie no na me sa ya le nti me ya le be na me se se be ndem pese oto foundation ye de e ma me nim na me to bibia me to ko to obo na me to nete Wana akoto ye anade wana na me maniska ye wusu bibia bi ma na usika koto na wo manisika na wo ya wotwro me pacho sika ne de minim okay minim sika ne nyina ti wana me koto bibia na msese no me pese auto foundation no e ma me no obeje me se na e kan no say 12 million na msuyo mate sata mso na me yale ana nam sister ye friend na de nam ne so ma me ko hu ya wusu no to mo bae ana me say ayfro sika de menti mi ankoyi mi yale enti sadia eni ayfro mo nko na dafo enti mi na ya wusu ba anopa ana me say sika de makwakoyi ha na me say na ayfro ye tie sompa na me say eni ese na me ka 12 million na me de ma ya wusu ti me de 12 million ba na me say man 500 say wonye fan forka no onya de ne ye de e ma me ko he no nti me hoto me kakra no na me din kakra na me ko ya abros na me ka so ntwi ko gu me plot no so no oje 1 million me ko ya abros no enwu na me eni emi sun me ka se me nsu na me bo na me nti sa na ifro ya wusu ya me no se me kura makasa me ko wa asase bros no nwu asase ne so na me su yo eni sa dia me ko me so me no maduro me so me yale na me se me de me ko no ba no ka che no se an edi na ansa na me bae me hoto me kaka na me bae na Sompa FM ensu oto enti na asase no di ayi obi adwuma Sompa FM enti true say ensu oto ode de na ayi obi adwuma masa me bros no okay bros no 1000 enti di ayi obi adwuma enti true ho a obetwa no ode aye na me Brian adenti na waje 1 million say wodi ade no kogu me plot no so na me bae no ade ni nwu o so di asaye obi adwuma adai ti na wo ye me sa na me ko nti me ba fie na me ba fie no na me se da bi na me fie da fa kosua mienu
ɛna mede kɔtoto ne prɔto no sɛ mede hwehwɛ no nti mede hwehwɛ no no na mewɔ saa na ayefrɔ no frɛ m sɛ na akua bla na sɔfo bi frɛ ɔnam sɛ mede na akua wode kosua no kɔ no na ɛyɛ ɔya paa sɛ ɔyɛ bibi ana mepakyɛ na ɛyɛ meyɛ nti mede kɔhwehwɛ no ayɛ ma adeɛ no ayɛ dɛ ama me wode kosua no to wanka bibi meka hwe manka hwee wode to hɔ ammɔ mammɔ anyɛ hwee kosua no anyɛ hwee yɛntie o enti mede kosua no to hɔ na mebaa fie na ayefo no bi gyaa me ɛna mewɔ saa na ayefo frɛ me sɛ na akua yɛsɔfo bi ɛɛfrɛ na me sɛ mede memma sɔfo bia mede memma ɛna sɔfo no ɛfa ne phone ɔde frɛ sɛ ɔbɛ akua bla na me maame kura de na akua na mekɔɛ nti mekɔɛ na ɔto nsɛm no so nyinaa na ɔkyerɛ me na me sɛ sɔfo ɔkɔbɛka nsɛ ɔse gɛ na ka nsɛm nyɛ nti meyale ma menka na me so yoo mate na me sɛ sɔfo maa mɔdwe o mede wurawura so kɛkɛ ɛna ɔse saa ɔbɛ akua baabi a wode kosua no kɔtotoyɛ no ɛyɛ nsuom enti bɛtumi aka wo ma ɛso na me sɛ yoo sɔfo ɛne ɛmate na ɔsɛ ne saa deɛ a sisa 1 cedi 500 na fa bla na mefa nya adeɛ a ɛsan biara ma so na me sɛ yoo sɔfo mate na wasɛm no wadeɛ no mɛma ɔyɛ awusu ayɛ dɛ ayɛ na me sɛ yoo mate nti yɛa na mebaa fie na saa de mekɔtoo SOMPA FM me so na metaa yale paa na mede mebaa nti na me sɛ sɔfo sɛ mɛbibia na me mo ha na nya dua me kwa na me yale dada ana me ye na me se sɔfo ti da be na amena be na ɔse hu meme na abɛyɛ nti wode nya be frɛ na ɔfrɛ no no baaye na me so be baaye ti me ba panyini me ba be ma baako na me ne ko no so mu se na ma wo yale na me so wode yenkɔ ka asɛm no ebia na me bewu ne asɛm hu sɛ adeɛ ne bla na ya ayɛ dɛ ɛde ama na me so hu mate ye kɔɛ ti ekɔya na sɔfo no efrɛ ya wusu no se na akua se ni ya wusu what first na akua ka kyerɛ me ɛne ɔka na mso sɔfo bua no na me de ɔnya ade ne ma me efise ye nyina ɛyɛ baako mentime ntwe asɛm no na sɔfo se ɛne saa de a wodi cement 10 bars me so na me run fi me cement 30 bars 20 bars ɛwɔ no hɔ enti ɔka saa na mse sɔfo enti me ya me ba fie na mbɛsɛndi sika no ana me mema panyi sɔfa sɛndi enti mo hɔ saa enti na ma no madrom sɔle ya na mse panyini frɛ panyini ma sɔfo ma me na me cement 20 bars wɔ no ɔde bɛto foundation no frɛ ne ma me ɛna ɔse ma nya abote wo mu yale na mse frɛ ne ma ne nkɔkɔtɔ asase no cement no na me frɛ sɔfo na sɔfo se na ɔba akua nya abote dɛ to obu ase wo kura wo yale enti kasa na wo kasa nyina nya abote na sɛ saa de a ɛne wo 20 bars wo 20 no ayɛ 30 bars na mso yuo sɔfo boa no ma no nya ma me na me de sɛ me yale menti me si me ma ha biem sɛ wa ba hu di sɛ de me sitie na me de me baaye enti me baaye na me fry for sai fro ka kyerɛ bla ya wusu sɛ me hia masas pipa no ɔfa pipa no ma me SOMPA FM me ma ne nya bibia kora ma me me gye ma ade ɔfa ma ade ma me me ma ne nya bibia ma me me foundation sika me gye 12 million na ɔso yo na ɔse nya abotre na pepa de he na aka sɛ ɔmfa ma wo me no ma no me no ma ni nyina me cement ni me sika nyina me se o ma me ma ne nye e ma me a me po before ma ade ama na aya no ni pepa no pipa me ma ayi fence asase ne pipa ne wɔ ne hɔ wɔ se ɔhene no wɔtu kwan enti da bia ɔyɛ ɔse ɔhene no tu kwan me se saa me se yo ti da no ana me frɛ no ɔse ɔhene na ba na me se yɛ me ne nyina so me di si madam fo na nam no so a ɛma me kɔtɔ prɔto no wɔ hɔ na ɔse na akua bla na ya wusu se ɔhene na ba na mo nyina mo nkɔ na me se ayefo me yale o mentimi na ɔse wo de bla me so me ka se me kɔ ba bia 5 o'clock na me kɔ ti me duru hɔ no bɛ 5 me duru about 5 o'clock ahomakye no na ya wusu frɛ se na akua woduru he na se me ka akra me duru mu fie hɔ ana ɔse ɛne ɛsan wɔkyi ne kɔ fie na me kɔ cancel na me se ahomakye no ana me se sa wo de bra mema osika ya dai amu afrika ne enko ohene no na me nko gye ade wo woni sa yale ame yale minti me nante na bra no se da bi on de wo kɔ ti me kɔ ayefo na me se ayefo no se na akua tenase na ba wo ba nyina wo de tenase na me sɔle na me se da bi me kɔ ne fie ho me kɔ na me na yiri gina ho na me se sister ya wusu wai
na o se o ko cancer na me se hwe bra me ble o ko duro na abo sei ahomache 5 e na o ko cancer ahomache no me pa chan ka kire ne se me ma ble enti ka kire wo kuruma me se wa hwe ya wo hu ni ye se me ye yalefo na me se wa nya ade ma me no wo dada me wo hwe ye wo hwe ni ye wo hu ni Sompa FM bra se na ya wusu gina ho o hwe edam ho na me ko manim kakra na hu se wo chi me fo te se wo e de kasa na wo be keka wa ha no ba na be gina be susu balo kusu na be se mi na kuya ana wo kasa asem wo eche me ya wusu ma ye wo dai o se chi me fo be yale de eche sei wo be yale de eche sei chi me fo ba te se wona me se sa me bi le oba fu na me ye chi me fo na me yale de eche sei a e na me fra antoa na me ro me ho se na na wani ma asema ama me mu omu so mu ho ro ho sesei me pa cho me na me skirt on top na me ro me ho nyina e ma ne ka de e ma me kan top na me sina na no se wo so wuro ho nyina me pa cho me ro ma me ro me skirt no e ma ka wadaja no ai ana me se na na wani ama wadaja wo ho no me pa cho ma fele ko na me de me ho nka se re ye pa ma me yi ai so skirt and top ma wo so no na me ro skirt no me ro skirt no na sa ro de hin biem ma nwo hwe na de bodu ana me de bonu dua wo bonu sei wo tena bonu se anto so nyama se ya me pa cho me tena fom se ya wusu afem ajapade ama me na se bla ne dada me dia na na muni ma asem ma me te me baaye no kwa fa kosua bi amo ma fa kosua amo ho te me baaye no na ya me ya na baaya na me frɛ panyi se panyi bla na se ma ne ayi aduro be ne kuta na se blue ma noma me ku me ho je bla na ye na ye me ya o se ma da bi na me o ma mfi ne kura na me de me num odo na me de me dai na se ma adinti na wo koya ade wa me me nsa ayi fro ene na e ma me so a me se me ya ade ne surprise ama mu nyina ma ye de mahu na me de me pon ni na me ba fi ti ma ko wa ma ti bi dru wa no mama ho biem okay ubondia na ba fie twem sesi a wate ena maba so ena boatatia etwa suo adwumaku bia dawroma ena sompa sempenipa mpepie anwumire bia mutumi ete kan 3A Herbal Center wode 3A capsules cocoa master wode abadwa so wodofo ye konya kotuo cocoa na se dia agise 3A capsules cocoa master no ene bedi akagire mu ame cocoa na fifiri ye to no se tua ye to se tue nie ano tempo papa du ba bia ntumi transe o transe kura no anu achi out cocoa no fifiri otu amanyoma eko etiava orofo du ba bia usisi no mama ya agire mi na e cocoa na sa cocoa no nipa bibre bia da udidi eko ye bia no ka hu se cocoa no ebi wo so du ba bia bema o mema yo no ekofom uja onan moja firi mu ba cocoa no ene ma no ba sa duru ba bia udwade na uti ho honam eyo hene cocoa no wani so ye wisi duru ba bia na wo posa wani na ye kokokokoko cocoa no ene sanse kyerene no orofo anu ya 3A capsules cocoa master ena me ko ba bia tonuro etunuro ewo man Ghana biada ye kwa yemenya 3A capsules cocoa master no bi ato kolinaka ba danie ba misti ye ba ene apidag ye ko ne kotokoko ne aduro ni bi na ye mfa entu ye cocoa na se 0546 107 107 0546 107 107 3A capsules cocoa master papa the sciatica expert 21st clinic the sciatica expert order for 21st clinic buy no me hu say ya dey be friend sciatica na sa sciatica ne ba foforo no 21st clinic buy ya was sciatica ya dey no na man for visa sciatica na ya duru na ya num no debi sciatica no ankasa na ya dey no eso sisi e fa usire mo na kokom akosu na ase order for duru ba bia wan hwe obeka so bia to adu ana say wati aduru so efiri se de wuntin eti atwo wiwim no na ano di ye papa the 21st clinic buy was some for ya dey pa wu sa sciatica ya dey no omanfo dodo no an waso ya dey mo na ne wo bosi edema 21st clinic say anwumire ya de bible bia de fruit nwia no ekosu na ase otumi etu ase edema deku wode ya bibiduro ya ene tu sciatica ya dey no ene ya dey ahodo a wode be ko 21st clinic akọ yaresa laboratory ne scanning fidi ahodo pi ewo 21st clinic ene ye massage uni na nyoma konkan 50 branches na 21st clinic wo ewo Ghana member abaso body paade wajipi ewo bibi member utwa bosompo ekobroni kromu a 21st clinic ayaresa awasa no enya asem keto akora
Kumasi Ashwan overseas, Alpha Radio Chemwa, Ubehu 21st Kenneth. Council Quarters called Junction or Boise, Domi Market Accra, Ubehu 21st Kenneth. So Yanin Kranza Tajima 21st Kenneth was in Yemini, 0540311311, 0540311311, PPP, where you precare precase powder, and no any PPP, no precare precase powder. Medical control say, precase dia no senye Israel ne Ghana, ebi si bebie da. Na chese kura prekese siso no na Nyankopon ahyeda ahyira kuro no na prekese pada no esansan na duro suo no ano tene no se do masia ye no no enwani nduro bia watwetwe ade afifiri enuaba mu ena ode aka prekese no ena woye na duro se prim amanfo eso yade orofo duro ba bia immune system no se de asia ye mere no okwamwo na ekutia yade no ano aye mere immune booster a dropper ya konya ko ba preke se pada nbi ebeboy amanyoma akonkan wakoma no ebomu dodo se de wakoma no si bono emwa kra animia mojawe animia no umoja na awe yemia wonsa no ye fe woni ase ho nyina ato ho ya enkaka ne abatan no ye ko preke se pada nbi ebebo papa cholesterol no yesrade afa oni padua no nyina da ama ya hweye sɛ moja edi afusane e wontim no enko yie kwakra ye ko ne ko preke se pada nbi ebebo yi papa eduru ba bia sugar level no ba bia wo no wanhwe ye beto nananom ense do anu yia eye preke se pada obo heba ena de preke se pada ba ye ko pe ebi atwa eye obo heba clinic ado atwa dumanu ibenya bi atwa dani heba apida misty heba KNG heba atonsu ye ko ye benya bi atwa pa se ye preke se pada ho enkomodie bi ade a na ya frɛ obo heba ewa homatrufo wi so 0249761508 0249761508 and 0257472506 yanko ba preke se pada ebebo yen ye permiso drink and 5G meza e dia for ye minim sa mizo ne 5G meza no medical culture say shipwa ede Bible no snap ba SOMPA ena di mizu ene 5G meza e ba ye broni krom ena free ba ye orofo amanfo do do no a ena achia tum ayiyo no aponto no ene abadinto no yenkope mizu ene 5G meza no bi ebebo yi papa se ka no kra ede kwa pro santimem ha omanfo do do no a ene tobi wo ka anim usia ka na tobi wate ba kokura to ne kahwe na chire bronya ebei watobi dia gugu frigim enkoda ne numbi awoho no so enumbi manager Daniel ewo 21st ken ekatwa overseas ye kwa ibenya biato because supermarket sister sewa abawa post office anomanye ye kwa ne kokotobi mama Esther ewo Outcome Royal Baptist Ventures Baptist University ebuakwa ibenya bi ato ewo ho na Sachi Enterprise ewo Asafo Abinchi woni VIP car park no ene di hwani mu ye mfre na Sachi wa homatrufo wi so 0246270221 0246270221 kwa kuochiri company limited SOMPA FM region ye kwa kuochiri ho wana wo ta ene wofo asia yire bi nyina ekwakuochiri ho a aponto abadinto ayijo no party na abwade mu no ubenya mizu ene 5G meza ni bi ato 0243329414 0243329414 epoe mantem ema ena mebobo echire no KF Kinju Enterprise ewo Pamangwa Brusenim eno hotel heya baby atasifo no ejina ewo yenchem haya no eho ena be KF Kinju Enterprise abusu se cha bizu 5G meza yekọ ne ekotobi na ye maame no matena edwom abren no ene wona wo ko office awotena se bre no galamsefo age 5G meza atum mazifo age atum yekọ Pamangwa Brusenim hona KF Kinju Enterprise owo yekọ ne ekotobi na yemfa eni yedwuma traders chako pada tete atempon yemfa so efise traders chako pada na ebidie orofo enkane no say ye SOMPA ye bro body train no ne ebidie no tumu a ye num kan no enyina ekosa enna yesene so etumi epai fita yekọ ne ekope traders chako pada na yemfa eni edwuma ebabua ye pa cholesterol traders chako pada ebetumi atu ase sa na toxin poison se wo wo kaw nyenya nkyere kaw na wo ja poison na toxin e wo nipadua ne mu a ye traders pada orofo me ka tro se won na wo bokumura ana se wo ko bo supre e wo mafu mu no hono traders pada nom wo bo wi a hono bi nom
turu baby out to sa akeka ho a fa bi gu nsuom na fa dware anya sa honam ebetwane hwane ni nyina ene se poison aka onipadua mu no Trader Chakopa da be in apie memma bi wo ho mayo madwene se de nyame aye no mompe omofo mani kan no moyire no momprafo na da bi okopepa aphrodisia bi a no de agina oba ne so nsusanso SOMPA FM eno ti Trader Chakopa da say ya tufo aye wadwene se de obeya na abaye if you say also person okun oba no enso so no wo mane waduro no yemusa se de he na every ono so ya asem sebe eno ti Trader Chakopa da say se utumi enom se duro ni bi ni oba da wi a onpese asem bi abeto onpese asem bi abeto no Trader Chakopa da na nsusanso bi a ebebe chi no enyi emfa free ho emfa emam ye ko asoko mapon Pentecost asore no eho na Trader Chakopa da omo ye ni doso puo no na wode supply orofo pebi ato ayenko Freddy Menseba Dani Heba Apida Kolnakeba ne Blazer Rekwa yebenya bi ato yemfre wo mu ewo ahomatufo we so 0243943413 0243943413 Trader Chakopa da ne ma yenko asoko mapon na yenko kutobi kama your destination travel services ya come to send your destination travel services say broni krum biada wodo beko se wuko broni krum akoye adwuma ana se wuko suku ana se wuko nsrahwe orofo dodo no na adi amanfo sikawu na ye kanfo your destination travel services ama na anwumire say omonko no come to sem obetumi aye ne yie wodo kosi broni krum no opeba bia mo atena wapa adwuma ma waye na nyoma konkai umpewe na apede he wo manfo dodo no a ena do ma sem ebeda asem penipa say monyi esika mayo na nkrofobia di esika enuti na yen say your destination travel services obabo ma we nyina to atwade a fa wo akwantu sem eko nekoda no asokoma poni asokoma porura bag no ene di hwani mu obesmen seba clinic pe yen frɛ your destination travel service wa matufo we so 0257298084 0257298084 ana 0206748767 your destination travel service SOMPA FM yemfa enko dano wodofo ye bohwi na yakodi komotaw abasisi a efri se wo manfo abobo amadwumadie we akoso no duru ba bia wo so adonso eno ti no ama sempe nipa no ye hwiri eko different level ye ko ne ne ke Dr. KKB Heba Center ne na ko twetwe komosi madu abasisi a Dr. Kwame Che Bafo ono ena sabre wo ha anwumere Dr. Mema Wakwaba mejuzo bozo pani pa bibia bokodi o twedi ampo ne nana amanfo doto no na ebo mo abaso ele kwasempa doto no na se mo ne mo pa mo mra miento nchia Dr. hono na yemi de no oh chiato no bra miento se wo de wuni gidi o si wo chichi abre okay. Wakwa abre tani da so asa yesi wo pa emfasika ma waja pade se ye wo ka wo fie dan asase bi e da ho no papa person ne bra na beto so ye nye wo ka pre na ya ye ma wo mre na ye hwe no vozo no kwasem ne se na no me da ma mi paso ye za be na mko tachi man a wo de mase da ebre me ne mpompo bi a mapaya ma no eti ofasa wo hwe me a Monday ende me wo he transfer me wo ho eti wo betimi san de aba meje ai yegusu ebo adwuma Dr. KKB Heba Center da biara da ye ne ye veins expert eba entini mu a ye ne kwadire wo mu pa enti se stroke enjuju yare eni asichire yare eba mu ayarehwe mu a ye ne ye dia bibido kroji etu ase ofuriso kane no ka obeti sa anyalwa na nipa ne difira mono ne ena ebehwe no wa bibre mu akọ ena ne ye fresa anyalwa bi se eyasikafo yare enso ene ye didie mu ne asetena mu adane ama sa anyalwa nyina beto ayi wa bibre mu ama enne efie bia mu sabi wanya mojabroso a ubenya asichire yare wo fie nim ama adidi mu akosi se efie bia sei skachia na yehiguo na wenu mu nyina asedan ka Yankopon se wo de ba Dr. KKB Heba Center ye wonu bra kroji a ye di to ase kroji etifa number 0557 34 60 0557 34 60 and 0246 71 69 82 and 020 36 46 111 ye yare pressure ne diabetes ofuru so wan hwe antreat antu ase a na moja ni afurisa ne wontiri ne mu yi a omobla panyin stroke ekowie stroke it sometimes etini yi sencheni bi ededi wo video my bo won ka ye se
yare ne de wo ko wanim enti bisa wo se aduro na woda so no da biara da ye de watu aduro so wonko na nyina e na wia no wa wia firi ne santene besi ne ensunsanso no e ko nanim ana eso te uti wo won se ya na utifa edwawo ya na won sa ne wonan airport akoma no bo kinkim se moja ayi tokokura bedida ai sabe wakomam ama akoma no hyehyew wonanti a wofo aye dududu wo kasa na wa no chiachia sabe kane ne ente sa e na wo Johnson tentem anajo wo danso a wo Johnson tentem sa abi biara Johnson ne nyane wo e na ebi nso ama wani so ye obisibisi wo hwe ade a wo hunu ne yie kane so na ente sa wanu maduo na mana dumpempeso obi se wo de wani kosu akwa hwe ade a wo hunu ne yie ade wo akira wo hunu ne yie abeja ewa da biara da wo bo wasa enema bi ninam untininim enenam yam enenam oridie mu ya na enenam entininim ebo won ka yese wo enu nyina yese nche ne dadi wo ridie mu a ye kire wo se adro na wo da so wo hospital enim wa wo nti kai na bebiebie entininim enti na Dr. KK bi ye ba center ye ni akwadade wo entinimu adwuma se ye stroke ne diabetes da biara da ye videos ebo dance die mamutie bi ya na bibi ninam yam ewo wo se mpane wo da so ra waposo nyina ya wo ya asede ya bro wo ehu asede da biara da so wo ye adwumaden wada ti wo ni kura wo so ra ko jinso kura de ma wo etomere bi nso a wo pon hwene wo tena se cheka kra bi ana wo na ase peja o ya na wo na ase ayunyunu adu pempenso bi ama wawe adu na ama agyawa bufuo kane na wonte sa ene bibi kakra bi ana wakoma asore uti ka mu kura na fifre pram kakra bi ana bufuo na ba wonantia wo fo ye dududu wanu nyina ye senche na ededi wo widie mu se stroke yare ene ebo won ka ye ntia adu na wo da so aye pressure di diabetes bi sa se edi boa wa na so ni ko nanim fa ba Dr. KKB Heba Center ni efo nu brakroji entu ase mawo fa number ni bi 0557 34 60 80 0557 34 60 80 and 0246 71 69 82 and 020 36 46 111 ma obakumase ha ye wo so ame okay municipal assembly na chi wo pe wo de bisa Ajedu street wa na okotama yo community 25 bedi akọ last stop okọ akra so ye wo Weja old barrier techiman so ye wo twimian kwanta lago digada fie wa twimian kwanta techiman sa so na wokọ ahafo ye wo ahafo Kenya si number 2 bisa wo se won se ekura beto wo nan wamia enwuda afei adun pempeso obi si yesi yekotwa wonan wo de fa beto nchia wo Dr. KKB Heba Center kidney wanu madro na ama yesi wo kidney ashase ye den ho ka ama problem about kidney mu ama yesi wo nase nyina peja wo wi adro na ama wani so nyina ye obisibisi wo saipo wo naipo sabe akoma no tokro bedam abeja wo stroke prostate enlargement ama yese wo Johnson tentema na wo da Johnson ko na Johnson wo wi ado na ma sese wo be ma ye kra kofom wo enu nyina ye ntini ni mu na emu asisie e na mo je ntimi ni ntini mu ofisa ni ye abeja osisi yare sese wo sisi ya na ya wo ya akoma no bo na ebo kinkim otimi wi asikyere yare adura na abeja wakoma yare mojabroso sa so na otimi wi mojabroso adura na afi abeja wasikyere yare wo enu nyina fa be Dr. KKB Heba Center ni fa nbrakoji entu ase ma obetimi wi adura na ofroso na abeja na twere obi awi ado na mantini mo sisi ama afei moje ni afrusa ni ye ko ni ntini na kuma ni mo ye ama to da bi na nisubiri no e wo ma na atwa na hwe eno so fa be Dr. KKB Heba Center ni emie bi ntini na moje ntini ni afrusa ni e wo ntini mo ye abeja se wo to ase ntini twa na edwa wo wo de na si foma enye ye onpabo akra wo fi wo na ase gise obi bon ka ye se ma me e papa onpabo wo fi wo na ase ansa wa kaya kofa obi timi de mpabo akra ada on kai se mpabo akra ye de ehye no wenu mo nyina yesenche na ye dey say ntini ni mu sisi moja ntimi ni ntini ni mu afusa ni ye nti wa hwe mpam wa na sunsunso ni say ekowie stroke eti ye more than sidie wo mo amode mu stroke diabetes kidney problem liver problem ni ya wa go ba Dr. KKB Heba Center ni edi nu bakroje atu ase amomo fa number ni bi 0557 34 60 80 0557 34 60 80 and 0246 71 69 82 and a 020
020 36 46 111. Dansi die ni bi mra wo mo amode o manyar wa ba Dr. KK bi e ba center. Da biara da yi video wa ye nua ba bi na ne nase nyina tutu kuro. Okay. Na edi haba dokroji amiamie kuro na ma kuro na ewuo. Na si kire na wo ni video mu nso ya hwa ma si kire na ba normal. Na be kire wo se entini no do na amaye. Enne me no kase. Me doctor from must be biara ye normal. I can't believe it. The last time I call her, let's just say them sugar then no. I feel them isu. Miss me the way to bring my bro abroaching and to me the woo. And so, and more me na Dr. Keke no. And now me no kase. Me to me the bibia me pe. Me to me the bibia. Enti me anam. Me ma menam. Minia me mani minia manam. Se munim wo bi kura wa bonten a wo ya wisu be ya. Me sremo. We introduce Dr. KK mano. Bora oba ya nanan se kwa ndi ontimi na ntie. Ebi ne to ka mu ne ba ye. E be nyame adom. Ono odun da bo suni abra. Ono odun da bo suni nyame adom abe watimi anante a ono a ba ba gina aduro. Namia ya die, namia ya. Emaya na emu abaya ontimi ntia fom, ote fom a ne ba konzo. Se na ni bi nyina na yeku. Ena we se na ene. We se le ukura. Ena we nso aka kitikiti za. Ai chia so bi eni. Ba so na to fom. It's a form that so I said music la so. Social 6 months. 3 months ne se some weeks. Yes. Now chance and money and also so one to say. Oh, the first one they will be. Now your mama Sabasa just your mama they call you so who in Serbia and the woman says I am in the yard. The 3 days we are here now show who must have fine. And we should never give one anymore to us. That's a 2 months going to anyone in the Australia. So I say that was a red color. Now so you would pay one of the connections in nothing to say you are 1 minute to have 1 minute. It's bizarre when I see about alcohol for pregnancy. Pampa, oh, your man not to find us. Say a bibido tiase. Yen ananom nu bra kroji ana kane omdi tu nyare wase no. E da so tiase. Eti fa number ni biem 0557 34 60 80 0557 34 60 80 and 0246 71 69 82 and 020 36 46 111 Kumasi ya oforo so ye wo swami ya Kumasi swami bi ba biara wo bia wasantima mu afaka abra Kumasi swami municipal assembly na chi ena wo tema yo community 25 tema community 25 be dia ko last stop sa so na wo akra ye wo weja old barrier oko afu Kenya say wo afu Kenya si no mo sa so na wo tachima ye wo twimia nkwanta tachima twimia nkwanta ti ba bi biara wo so no so pese ya ye to wo fie behwe wa ye beba home service sa so na pese ye dia do ne ma no wo ba bi biara wo biara ye dia do ne be ma no enti yare bia ye do kro ofri utirimi be si wo na se mabodin se mi modin frɛ ni yɛmfa du brakroji entu ase mawo na yare ya
ofuru so ama me no wan say free yare obi nso benya wa na free yare enti na Dr. KKB ya ba center da bi da ya kase se dua ti ase na o spare parts ti ase ne de o da sani me for yare ni nko wu se ni spare parts ni dua spare parts ni dua enti na Nyankopɔ obo ade de note e bo nipa no obo dua edisi sa note na wo de abo mi no mienu se dua ne ntwe note no mahu odi mro na enso abone di na ba no uwi afa na haban sa yare enti onipa da sani biara no so o spare parts ni dua enti na efe onipa dua ye di dua na bata wodi no o man so ye di dua sa yare re fro ma bibifo enti dua no wado ye friend abibidro enti bibini bia wodi dua enti na kwasi broni be 14 ba de kwa amono ne ayen wa na bra firi hu na dua na bisa wo se ye di sidan na ne dia koye aduro na bisa se aden na ye panifo no so mo yare a na o mo adwane akwa aburochire ekonom abrofo de na papa na yesi wudie mu aye natural aye woro no ya ka kire say no mom say kidney say liver na ya na revise abrofo na yare kidney ni liver problems no kane no so ko bi benya sa stroke ni diabetes ni pressure ni de keka no di flamo no ni na ebehwe ni wo abibrem ye na nanom de use of abaduro na de atwa 120 150 no mo wodin etimi nante kwantenti wudu gibadu dwan wonu mu nyina ye na yapo eni yakofa de eni kwan say ye fa na ama na okay eti yen kai say bibido na ye dia ne phone number ni biem 0557 34 60 80 0557 34 60 80 and 0246 71 69 SOMPA FM 020 36 46 111 okay yane Dr. KKB Herbal Center Dr. Penny ena yene no atwetwe nkomo no ama me ne wan se yade nipa benya oni free yade dia yekọ KKB Herbal Center na yekọ enum aduru abibiduru na yemfa entu yade ase kekede yekọ akoyanim kra ten ena yekro na akua yentoaso ampa chop ti bo ni dua na msa kwa antoa na mkwanto na mbusa masem se ya no ebusa na mtoto masem nya na ubo ni dua no wa ha no e de benti na usa akwanto a sa ekakacha na mo se obi afa ma japade wonya mami a wonye ba ma boni dua ana mo sine se opa chese na me se me mesa bu boni dua awa ha se ata ubo ha wie no anson na usa toa so wanto nsuo no na kwakọ kana kire yie ajo enti me koe no ana me sa koe na me se da bi esa me no obi bo me dua no me kokonfo ye bi ho ye de me kokonfo ye bi ho na me koto aso che konfo ye bi ana o se ade na me se ai se ni se me yale no me ka se be ma bi ye me japan na na kue enti se sia no o de yaw tie se ye ka dua wa bo be ma dua hodo sei mienu wadane ni nyina me pa choma dani dua no madani dua no wadane ni nyina me pa choma dani yese ukobo dua wo nsuo bi hu wo ni fie ho abura nsuo bi sa nsuo no na me ka se makobo sa edua no ti me kobo dua na me koye na me ka kire mo se masa bo dua me bo dua wo sa nsuo na sofo ne ka se me sisa 1 city efamla no onya ho ade na me se yo me so me de 1 city no SOMPA FM na sofo ne ji na na akua ye hwehwe mu na dadi se edua ukobo no abura no ho no ama papa yi baba ko atom enya ni fie ho de ema wo se ne ba no se ka me ka meji atum se wono so ka che me se me brepa me yale se me ba ya so bankuta e be wura me widiem ena me sa me na so esa epiepie ka me ka se ka che se me brepa me hu ano no ka me che se ka o de be hye no so bo dua enti mi sa tamu a ya me ko ayi Shira FM no ana me ko fo ye bi mi ko da ni dua ni nyana ko fo ye bi sa me ko Shira FM ana me ko ho ti me ko ana so be ba wa ama ana me di ma asem nyom se ma me ade na me to ansem ni sin nyina akire wo tina na akue me fa na se dua no wabo me fa chan se no de be pot na pese ye ma me cha me sa me gima japa de ma me de na wo papa yi ho masase eni yi a wo si ama me bro so me to ye nyina no me no ma me pese me je me japa de ada no ba ye na o se wo bagini sika MC sika bia kwa kodi obi ho me nji sika me se me je masase eni me japa de no me ka so onya ma me je okay panipa me mo akwa aba be microphone mai ya fra o say Williams branimu mai branimu
Mami wuni no. Wuni nsi e friend say. Wode ni dwumadie bi ahye wonsa sisi dan ma no toplot ma no a hye wonsa. Ho nsem kan ya mami e ka say anu yie ni say. Anu yie ni say. Ade beto me wo hona one lady ba ko mbesi bia ma na na push. Na oba no se bra me ne sister na net so abi fie. Me na net so abi fie. Enti misro wo so pe plot wato. Na me so plot ndi Sompa FM. Na so we de. Woton. So ba mi akọ no akọhwe a. Ene akọhwe ye koyo no so wo pe. De okọ so wo pe. Na plot wa wato no fu. Half and I say a quarter. Half. A half plot. No key. It will cancel up pen. And I'm friend and I'm so okay. Or by this kind of the fire if I what on say? Never 1,400. If you say any about your 10 years yet you. It is kind of command and every year. It you one or by said me trouble and I'm a child broke town. The woman was a friend of the set when this guy so I had 3 rooms with it. I was foundation again. And I'm not the campus seat to and I say, I'm scared to your friend. One of friend, you call the fee. The corner man is SOMPA. And I cement, can cement 20 bars. And the man, now, it may go do fear. Yeah, you man and issue at the Honso land and see a way issue land. It's definitely mean you man of Castle. Nana wouldn't him say assassin a issue assassin out Tomano. The Bajo, a Jamnam Toman said, Toman. We did only feel by why been a mission missing fee. 1 year at check. A dinner and a born year 14 million. Nezaka, Mazas has been the Tom, they are 40. Not just a way issue, Mununtia, quite Noki. Why be a material? Why be assassin? Yet you. Indeed, maybe, yeah, no, a more finish sooner. If you want them, no big matter. About them, I'm saying, me didn't sit down. If they at a channel at doors, it is a net SOMPA FM. Into me. Me call baby buy, me buy and now you have a ball to Shiami and Sabuna. Namsana, with the one I bear, I know you. It may fat down at him, call and now Uma for a friend of my issue. Namsy, I'm as you would do a benefit. I know, say, Uma dear, or bow, but you do at him. Say, woman and I bear Sadia. Woman and I bear Sadia. And did me call Namia my son, because it's done now. And I'm the sure, or then the buyer, because it's done fear. I could be sad. Did me call a nana and FPA war. It make the time say, I could say, I wouldn't pay bear. I mean, I'm Babobia and my Babobia. I'm saying, I will be as a human in Jimmy. And Brem Grants and Brem Grants, a basset be a mean to me, man. So, you know, Sika come so, you know, Sika, another from Black Manso. Nam for Sika in Anya, a man. That is now a boom dear. I am quite some what you scared of that own man. Obahano, and tell me a bush will be a Upia and Pia with the baby and yet it means there are 2 foundations, the good concrete. It do a blue sense you turn not tear, no matter my old mamma. And you won't tear now. This steady Jim at Temper. Your Quasia, with Jimmy Minya Yeda. I'm so me a Quasiadia, Mepe. Also your bar. Oh, if some be a Quasia. Then I will catch us for a Quasia Bema. Cashing your cook when you say, send a bloody cousin, Mina, no, maybe did not Tama. Oh, Nana, one on Sister, do or not dance yet. I will feel. Is your orchestra? Orchestra, say, Mimi fear not make some cancer. Mimi fear, and fear plan of war. A plan was it. You go and I said, fear. I don't know if you are a pan. Oh, yeah. It comes to me if you never can say, my say me kwa kanse of five. Ah, wo buy am me wa. Me fie o me di watem wo me fie. Be ba dua na obon wo me fie no. E na me bebu say me ko ka instance sister. Say no wadam funa be de abeye. Be ba ye no mu e na wo fie wa. Wo di matema me ko ka ya. Wo san woro ho bo me dua e wo fie. O na me se me de. O woro no ho na ho. Me na me wo fie ho. Wan fere okura. Wan fere. An wo di bo dua no. Wo hu so aworo no ho. Ah me o me hu. Wo hu bibia. Me hu bibia.
ɛna me ka say me de me sum nyame o tiase wa yes awanyi wani ho oh papa sɛ me de me saa tam no me nya adwene bo no ɛna sɛbi ɛnyɛ mma ɛnyɛ sɛ ɔba ɔdagya mbehu ɛka mma dagya di akama hu bebre eti ɛnya no na me bɛhwɛ sɛ me bɛhwɛ obi adagya na wo de wo hwɛ me me wo du abɔ na wo bɔ na me ka jɔ sɛ me nya ɔbɔne ɛsɛ because sɛ ensuo tɔ me pia eti nya abotre nya sɛ wo mpɛ kura na usi ka 12 million na wo de ama me no ami fo sika nya de ɛma ɛnyɛ prot asa me ka mayetie no ɛyɛ advance a wo de ama me sɛ mfa nyi wo adwuma no me de usika bɛɛ de ɛbɛ ma wo ni ama na guo bia na guo ɛna me ne wo kasa so am dem ko mi fie eti mi ko mi fie akyire me wo hɔ ɛna me papa sɔfo bi frɛ sɔfo e frɛ sɔfo agye ɛna wo frɛ me sɛ ma me bia bɛ ne fie sɛ sen eti eti sɛ na me kyekye me kyɛ no so me ne wo ma bɛ kasa na nsuo gya ya wahwɛ ayi na adwuma ayi dɛ ama na me sɛ papa mate ɛna yɛ kasa ayi ɛyɛ di wo ha na papa no be 2 weeks na papa no san frɛ me sɛ wo ma na list people bi aba ɛsɛ nkrata sɛ wɔnyɛ adwuma no protocol mpɛ eti me fa ne sika nyɛ dɛ ɛma no na ɔtɔ prot sei ɔtɔ prot so ɔtɔ prot 60 million sɛ papa nyɛ 60 million ɛyi sei wa mama anwea sei ma charge ni sei eti wo ba gini sika ɛna m si wo fine eti ko papa ka bo mu no na sika ne yɛ 60 million sɛ papa sika no 60 million SOMPA FM wale se ba enu na papa se pam no twa no onua no ma che no fa ne sika ma no na asumdie mra na nyame ya adoma na m sɛ papa ma tu foundation me fa paafo na di 2 year me fa paafo na gu concrete no ana mti saa ne ma ni nyina akwa di asase ne so ai so wale sin nyina so wo gye no ne se kwase ebo no be so obu mi ana papa se nya hwe ɛhɔ yɛ nyame ya adoma ho bie kakra wo ton a nam so obi watu foundation ni ayi obi beto a obenya sika no na wo ka wa bo eti saa sika no nyina ɛwɔ isisi yɛ e ba cho saa system le ɛwɔ yɛ sof ma na de na mo boa no wie mo afa nkoma na mo afre na ma na magye yɛ boa no wie nam ɛno na me ka ba no because sister no nam no so no as sister uni pa na de ba sika no a menya no kwa manya ya amoa no me yɛ ma hwɛ betuatua ayɛ de afiri hɔ na asondua ayɛ de aba me kwa na sister so wɔ nyi sika no na sister na frɛ na bodua sɛ so wɔ ba sika bi ensuo nyɛ de enku si na danfo no o introduce no wa bo no so dua wa bo no dua sɛ wɔ nyi sika no wa bo ya wɔ to wa bodua sɛ wɔ gyi sika na nti wɔnyɛ eti hɔ na ma me kɔ san kɔ sɔfo na no san ayɛ witness ɛna wɔ se wɔ wa ba me so me ya abɛ de abɛ kan sɛ wa bodua ɛsɛ wɔ ba gyi sika no bia eti wɔnyi sika no na kyerɛ sɛ aduan de ɔtaabɔ ana ɔtaabɔ ɛyɛ ne hobby pani yɛ hwehwɛ mu ada di sɛ bura ne ho no yɛ sɛ oba bi atom ɛhɔ so obɛbɔ dua hɔ sɛ saa bula no na wabɛbɔ dua hɔ eti ususu sɛ dua bɔ na aku ba no osi mi susu sɛ me dem yɛ kristo ni deɛ bɛsi bia me de manya me okay ɛsɛ nyame de ɔno na de ma ɔno na agie na ɔno anum asɛm ne pɛ na nyɔ na ɔno anum asɛm a ɔka sɛ ɔno ɔbɔ mi dua na ano ɔbɛtena ha sei no ɔso ɔbɔ mi dua no ɔde me ma yɛ de ɛda ase ɛna me ka sɛ saa deɛ na teɛ deɛ na de asɛm a ɔka na sɛ ɔno aku me ba no ɛsɛ because sɛ wo nam ɛna wo gyini ɛsɛ wo so akɔkɔfo yɛ bi wɔ wakɔ antoa so wakɔ hehehe ɛna akɔbɔ mi dua sɛ wo bɔ mi dua yɛ de aku me wo bɔ mi dua aku me ɛsɛ dua na ɔbɔ aku me a wɔde me nam wode me nam kyiri papa mun yɛn ka no kura ba maame na tie a ɔde ma nante ɛne brɛ ɔde ma nante sɛ nyɛ kristo a menim kristo a ka maame yɛ aku me ato ako ne ɛsɛ because sɛ wo ba ma kɔ mu sɛ wo ba ma kɔ ma bɛyɛ dɛ wo ba ma maame ɛnwura ho wa ha mi ku ɔdiɛ ho mi fa asase so mi nim suo mi nim baabi wo na nam na wo buru wi a ɛsɛ mi so mi nyɛ ɔbɔne ma pepe o sika jisu a so mi nyɛ ji a so mi nyɛ wa tɔ mi ti mi tɔ wa sa ma tɔn ma yi o sika nyina ji a so nyɛ mi nyɛ ɔdɛ jɛ ɔjɛ firi mi wɔ no ɔnka adɛ mi busu ɛni ni mi wo ba ha mi nti mi nam nuro so nti mi nante ɛkɔ ba bibia mu ɛbɛbi ɛbɛfa bia obi a wɔ ni kata o bɔ mpa yɛ ne nyame bia nneɛma bia tɔba na maa mi wo do na adɛ mi nyɛ ɔdɛ di na ɔjɛ firi mi wɔ wo busu ɛni ni mi wo busu ɛni ni mi mɛ ɛmpare mi sɛ bɛ kɔ duro so mɛ ɛmpare mi sɛ bɛ kɔ duro so wɔjɛ badeɛ bia ni mu wɔ wo sika wɔn mu esi 60 million ɛnjɛ sika wɔn ne se ba me ma dance for wo so wa dance ni tim people wo ye ba e de man wo mo e be ka kire mi nyina no e wo ho mi mi tu mi se me pa ko to bi asase okay na kra okay do mi do japade ni mo ceasefire yakọ joy cam roofing company limited yakọ boy da so enne odi emu asem amu behu na ha no na kra tobo na tobo wate se de na so be woro ho ha no nworo ho ha na kra
kyerɛ yɛ saa pɛ me nua na me se ɛfi sɛ nua na wo nua me no wo ka kyerɛ me sɛ bi ɔba fo kyimi fo na yɛle deɛ kyerɛ sɛ me yɛ mɛka me se mɛka wo so sa wo so me nam me se ba bia me kɔ bia yɛ so me nam me ba bia so mpɔle me na me kunu ba ɛne me so na wo so na ade me nam me so na ade me nam hyɛ ɛkyɛ so yɛ wo so me yɛ o sa no me na me ka kyerɛ sɛ nya me ni ma asɛm ame o nya me ni ma asɛm nya me di wo so nya me wusuni mnyame nyame chia ukapa wuni mnyame misebe tima japade ekome japade na ma ya che mimi sebe ku mimi na kasa mi ku mi so fo ni sebe ku mimi na ku ase mi ku wusuni man nante pa wusuni man nante ba bia na fo ni ko amani ama famu adichia nya nkwe mantem wo tie mi ho asem wusuni na mo mantem ase bonu wo mi ti ya profo ana hanko bu ni enemy ja papa ana hanko bu ni ja adai na wo je free mo adai na wo je free mo o ti me nam akuni ben mo nyam fo me papa bi okuna to akuna na wo be bre sa me hukumi me ba usu ku ja wo nam na ekubo woni ba bia ko ko fo ye bi wo akọ ka nyina se 20 million so nkumi nkune eso ntumi sum na no tiase o de no kwantoa o de mo ko ba bia de mi nam ye nyina o de mi nam ye nyina ye ka kire bo ba bia me do ko e bo ba bia me do ko e e do de ti so fu bi ka kire se mi mfa obi amiana no nana akua eye miano nana akua miano nana akua maame o pese eboa wa miano yaka se miano what ma say eja uso sesi ya no sika no ewo hwan ho sesi ya ma me se onya nyi sika ni biem open asase apen no ne materials obeye ne dey Sompa FM. Okay. Omna sama. Mi chima japade me peti 16 million. Omna sama. Mama ofoshu na normal bi ai mo wa kakra. Na sabe kotobo mo bum kwa. Mama mpacho jade o ye no wate. Jai. Mesu se obi akasa ne boso asem na de bia na me kasa asem o se nipa mi enu hia se ya de anka ye pe ne se ba ko be kasa mum ha de me kan ne mum ha de me susu se manka ne ba obi a defend ne wo se de o ye na nipa mi enu ntimi ni asem ama empai bi mutaye ne sa ba men kwam de asem bia ne ye nyina ye tie sompa ye mami o pasase na ato okura kwan bi sukura de bia traffic so bodawuru se insuo masase mo amoka ho ne insuo yirfa manfo yi insuo yi ye nwa be mai se oho na ya tachechi se pre-season ana opebre na esi dan wo na na mebusa se sa de no ye wo opebre eni o nsutobre na se okosi de se insuo so to so a wo be ne dan mo me hwe wo yi wo me ka se katache obe matiase obi di na se mbasa na ye na etu ana mo ko hene ne wo ekwo hene hye ne welding boot ekwo asase so na ensu opebre na opebre bia so koto asase na wo intelligent nwura na efifiri so no hu se we aye nsu nwura na ye ka wo hene di ne welding boot amia fom wo di mia fom se ya na nsu oba yes na ide obede na nipa so so nipa ne pam nsu Sompa FM show we obi a intelligent won si sa da ne da papa yi de to so se ho ne wasi ne de sebe asema na ene futu sema na ye ka no ebi a papa yi de obetima si ne fie ba ebi a memi ntimi si de bia ye ka sa asemo yi ene mu mienu nyina no ho no modifo makoto insusase o ma me nso oso o si dan surprise ne ma se ne ma be hu ananka dan no esi wo ebi so anko no so bo ne ma ne bia mane anka o ma na nto
ɛna me yi ni one because ɔmo nsɛm na mp3 ɛwa ɛna yɛ papa yi nso kyerɛ sɛ ɔsom nyame ti duabɔ bi ɛkɔɔ so no sɛbe ɔno de biribiara ne ɔde dan nyame baa na ɛbɛwie ne kasɛm sɛ waku me ba me dɔ no ɛdeɛ na woyɛ yɛ a edua ne nya wo ba na wo ɛnya wo ɔwɔ kwan bi yɛ maame sɛ ɔbaa fie ne yɛ so kɔ ɛhefa cancer ɛhefa ɛkyerɛ na opie baayɛ megye di sɛ hɔ nneɛma bi kɔɔ so ansa na maame sɛbe ɔpa ne to ase panifoɔ sɛ ketebɔ mo bom kwa mo mmienu no sɛ yɛhwɛ deɛ mo mmienu mo yɛ ana obiara ni hɔ a sɛbe ɔyɛ deɛ ayi bɔɔde aberewadwo anaa bankya aberewa bɛtumi atu obiara sɛ mo ɔden obiara bɛtumi aka bi akyɛ obi maame twɛdeɛ to n'ahi megye di sɛ atɛmnidie bi kɔ so ma ne hye maame because ɔno na ɛpa adeɛ firi sɛbe wɔ ɛna wodi anim sɛ sɛ akɔyɛ asase ɛne blocks bi ɛne nneɛma bi sɛ yɛka sɛ yɛka ne saa deɛ a ɛna na nka yɛ maame sika no akɔdi baabi no wɔkora saa sika sɛ nka maame ne botwo so a sɛ saa mɛnka sika akɔ maame wɔ dadada baakɔdi obi hɔ sɛ meka sɛ menim de asɛm ka ebi nso obi nso de yɛ ne business ama ɔno nso koraa no wɔnya ne ho tam ɛwɔ kwan bi so kɔ sika no kɔdi hɔ no mesɛ dabrakyɛ kakra mesrɛ atɛmdidi a ɛkɔ soɔ ne duabɔ no ano ɔden sɛ duabɔ no koraa no a yɛte a yɛkan ebi koraa na ebi pomama yɛnim ɛna yɛ papa nso sɛ ne dɔba na kyerɛ that means dua na ɛda ɛkum ne dɔba edidi nti na yɛte yɛbɛkyɛn ama dua na sɛ ɛkum nipa foforɔ aduru time a yɛbɛsrɛ yɛ maame ne duabɔ no ɔworɔ no ho ɛbɔ dua no ɛkɔ akyire dodo sɛ na wonim sɛ wɔ baabi sɛ nka wode bɛkɔ deɛ a kantɛmpa na nka wode kɔe ɛduru baabi a katakyɛw bɛrima kan wɔse sɛ wobufu no ako akae sɛ ɛdɛn yɛbɛdi asɛm bakyɛ sɛ woabɔ wo dua awie wowie no wonsɛ hɔ kora woannye ani ɛna wosan kɔɔ nsuo no so wokɔɔ no mbusa wo sɛ na afei ɛnyɛ deɛ biam monti asɛm no yɛo nti saa asɛm no ɛda hɔ no ɛyɛ dan a yɛnua bɛrima yi ɔka biribi tia bikɔ na maame wotumi sɛ wɔ ha kyɛ sɛ wotumi sɛ wɔprɛhyɛ no nti ɛyɛ dan a de abufuo bɛka biribi ama na yɛ maame ya ɛna maame nso bɛtumi aka bi akyerɛ because yɛhwɛ deɛ ɛsi wɔ ayɛ a obia ni wasabe mɛka sɛ kwan bi so ɔrespɛte ne ho no mmienu no obia tumi ka bi kyerɛ obi nti ɛyɛ dan a bɛrima ho ne ɔbɛ dele wɔ nɔɔma bi ho a duabɔ asɛm deɛ wɔyɛ maame duabɔ no so abɔ mmienu ɛna tie sɛ wofa nsuo de kɔ wofa kosua de kɔ nsuo mu yawudie na ma duabɔ nya wɔ bi o yawudie wofa nsuo de kɔ kosua de kɔ nsuo bi mu na so de kɔ hunhuna na de kɔ toto nsuo no wa duabɔ no wabɔ ho ɛkwa bi so no ɛna adenti na wankɔtɔ ampapransa na ɛsi kyɛ dɔkono na wanfa nkɔtɔ na wɔkɔfa kosua ɛna broni kasa ɛbɛkasa attempt to kill because attempt SOMPA na duabɔ na yɛka no duabɔ bi obi bɛtumi ne nano aka bɛyɛ adwuma ɔnananom yɛka wɔn tete hɔ woyɛ herap na ɔma gye kɔ eti woyɛ wadwe sɛ sɛ wodi kosua no ekohwehwɛ maame de papa yi de akɔtoto ne nsuo ho de akɔtoto hɔ na de kohwehwɛ na de kosua ne to hɔ ewom sɛ bia ɔbɛka sɛ wanfa amɔ hɔ patakwan bi so no awodua me wɔ fa bi ɛna obi si akyire kɔpɛ ne girlfriend na papa maame no ɛyɛ boy no na ne maame wɔ mpɔnkye paa na ɔmaame tɔ ne mpɔnkye nyinaa ɔmaame tɔ ne mpɔnkye so ɔde kɔda ne duabɔ no so ne wɔn ama wɔsi wo sɛmɛsi wɔfa m'akyi na yɛ antoa hu na ɔkasa ntɛm eti sɛ wɔn kasa ehu no ɛyɛ wɔn kun na wɔn start sɛ wɔn pɛ akyi nti maame ne oni sika aberanteɛ na ɔkɔ si ɛkyɛ no na ne maame ne oni sika nti ne mpɔnkye wɔtɔn ne nyinaa wɔtɔn na wɔn de kɔda ne wɔn kɔ yɛn fa wɔn susu eti akɔyɛ biribi sɛ duabɔ ne mu nsɛm no mu a mo te ebi a mo nte aseɛ sɛ mo te ase a nka obi nka sɛ wɔde kosua kɔto nsuo ho ɛde akɔhunahuna ɔbɔ eti deɛ ɛpɛ sɛ yɛka ne sɛ ɔmo mmienu no sɛ sika ne da hɔ deɛ a yɛ maame ɛdeɛ ne wɔpa aka ho biem asase ne deɛ maame wɔntumi nsusu dan deɛ ɔmo ka no sɛ kyɛ sɛ yɛtwɛn ma ɛwopɛsi wɔntumi nsusu dan ɛnyɛ deɛ wɔbɛtumi nsusu dan enti papa yi sɛ maame yɛ nwoma bi maa no saa nwoma no na yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ maame wɔgye tum so ɔyɛ nwoma bi maa no ana ɔmo yɛ nwoma bi sɛ yɛntɔn ɛna papa yi atɔn sɛ watɔn deɛ a afɛde bɛbiem ebi a na blocks bi wɔ hɔ a
sika no eka ho maame susu sai enso senso dia hono ne yakom ne yahu de be mama mi na kom ato ne yam ne se duaba bu mu a yahu ne ye fro ne dia so duaba no mu mienu de eden ya yawdie obi aka yaw papa yi betima di maame atam ama maame de yesa ma papa maame so betima di papa yatam ama akoyesa sa na asem ne tie wo hwe de esi wa idea obi enu oye abede memfas wo mre maame nyamre papa so nyamre ejie hwe oyi okay ofalumba papa awurade nyankopɔn nhyira wo ɛdeɛ yɛhwɛ quotation bi wɔ Proverbs chapter 22 ɛyɛ maame ne papa no nyinaa de a ɔse di mpa no sɛ sɛ woyi sena wonyadeɛ pii na animonyam ɛyɛ sene dwetɛ ɛne sika nti woyɛ nipa na wobɔ berɛ a ɛdi mpa ɛyɛ kyɛn sika papa yɛ ne kan anyene ne dwene ho ɔdwene sika ho first ɛna akɔfa saa nneɛma wei nyinaa de aba papa obi aba so wɔ ba abɛtɔ prɔt wɔ wo nkyɛn wonim so ɔhene bi na ɛtɔn ɛna wade na di akyerɛ nso ɔhene asomasi ɛna ɛtɔn wone nana wɔ links nti nana se tɔn adeɛ no fama me nka first time wobɛdwene ne pipa ho na wɔn nsa aka nti nana gye sika tie de kia san ɛwɔ asɛm ne ho ɛfiri hɔ wie a na afei wagyina gyidie so sɛ simi dan ma me ne pipa no wɔ ne hɔ ɔfa location na plan bi ade bɛyɛ adeɛ no na ɔde brɛ sɛ gyina so lɛfa si dan ne fama me first of all wagye maame ne sika ne pipa ne nsa kora nka hunu sɛ ɔhene de prɔto ama no anaasɛ wɔmfa maa no maame abu n'ani agu so bikɔ wɔnyɛ nipa a ɔgye ne die ɛna wasa afrɔ sɛ ɔpɛ so ɔsi dan yɛnye sika kakra nkɔfa anuane aboɔ wode ɔse ayɔyɔ akɔfa agu so nokorɛ wɔ hɔ nyame nhyira wo wode kɔgu so wie a watwa block 1000 ɛno nso gu so ɛna waka akyerɛ sɛ to foundation ma no wobɛgye sɛ woabɔboɔ ɛna maame sɛ me nsa aka sika bɛgye ne fa kɔto ma me wonim sɛ nsuo season ɛma da koro pɛ June ɛwɔ hɔ July wɔ hɔ yɛnim sɛ saa berɛ nim na ɛyɛ nsuo berɛ nti sɛ maame ifirɛ wo June a wobɛtumi ahunu sɛ yɛwɔ nsutɔ berɛ nim ntoma me ma ɔsika na baabi yɛda yɛfiri nsutɔ berɛ mu ne yɛkɔ agɛs hɔ baabi a yɛfiri ma abɛgye ma yɛwɔ adwuma ma nka pressure ma wo so wobɛtumi aka kyerɛ sɛ okay ebi a wanka June July woka ne May deɛ megye a ɔpɛ berɛ mu but yɛkɔ n'anim na ayɛ nsutɔ berɛ mentumi nyɛ adwuma no to ɔwo mmeɛma ne na hɔ na duru berɛ bi sɛ yɛ ma bɛgye de akɔyɛ ama ne nyina wanhwɛ sika ne bɛdi hu nsa wia ne nsuo start tɔɔyɛ nti wantumi anyɛ maame no adwuma ama no na ɔde ɔkyɛke sɛ ne pipa ma yɛ 1 2 tama abɛgye sika na ɛda wo nkyɛn na woka kyɛn sɛ nsuo bɛntu ntumi nyɛ adwuma ɛtɔ so mmienu ɔmo obi amaneɛ nti obɛnya pressure sɛ ɔyɛ afa ne sika adi na ayɛ ɔbaatan a wabrɛ sɛ bi nye kunu bi na ɛtɔ prɔto maa no na ɔno atumi abɔ sese ɛpɛ sɛ ɔmmɔ ne sese bi na bɛrima nka wonim sɛ deɛ wiase teɛ no wode ne ɛfa kwan bi so sei so a ɔbaa deɛ bible so ɔmo da mmerɛ ɔnkɔdwene nkɔ akyiri ne ɔbɛka akyerɛ obi a wodi sɛ wo sɛ wɔka enti papa na ama dua wama no wo kwan na wama wo aba bɛdɔ mu ebiem wɔtumi ayɛ saa nneɛma wei nyinaa wɔde dua bɔ ɔba wɔde nneɛma ɛtaataa ɛna mo ama so okay wayɛ na estimate aba fa sika no ma no wante aseɛ wogye ho akyinyeɛ na estimate ne da hɔ nti wogye ho akyinyeɛ na ɔno mmom so aka akyerɛ sɛ ɛneɛ ɔnantɔn biem miwa asɔfoɔ na akɔtu fo sɛ fama na nadaakye mfa so ɔbɛba so ebi kura ɛbɛba boɔ nti wotɔn ɛbɛyɛ yie nti wotɔn ɛbɛyɛ yie ɛbɛba boɔ no afei na wokɔ akɔtɔn saa mmerɛ nso so wɔ mpɛ biem mɛntɔn nti mipakyɛw sɛ nka wokɔɛ na ɔsɔ sika no mu di a afei deɛ abɛyɛ wɔ gyapadeɛ wowɔ akɔnya sɛ wotɔn ebi ɔno so kɔɛ wakɔte sɛ wodeɛ ne wayɛ obi agya ama ne nka baabi ɛda na ɛbɛba boɔ na watɔn wadeɛ wobɛnya sika bebree ɔnso akoma atɔ ne yam na sɛbe wontɔ asase ɛna nipa no watɔn mfa ne sika nkɔma no wotɔn yɛ dɛn na wodi na ɛhyɛ pipa ne so me na me dea ɛnam sɛ mempɛ biem gye na nka wokɔfa sika abɛtua sika no mfa mama me nso me sɛ menye biem woda tɔn yɛ dɛn nti ɛne osika da ɔbaa bi ɔno so asase na ne hɔ kɔde wo nam ɔde wo kyini anka na wotie yi wanyi sika no deɛ asase ne da so da hɔ ɛne ma me kɔkɔfo wadeɛ me so me sika nim afa na ɛtwa tia na ɛkɔ baawe deɛ wɔ sɛ ka kyerɛ sɛ sika no wɔ mo mo hɔ ba prɔto ne so amatɔn wogyekyere ne nsa agu n'akyi wobu na brɛ ne zum maame na asɛ wɔyɛ nwenwen kakra na asɛ duabɔ so wɔ n'afa kakra na ɛyɛ ama n'asɛm ayɛ tan ba nea woyɛ ne yi deɛ ɔbaa deɛ a wode ne sɛ yiyɛ ne yi deɛ kiehunu firi ma afa mu na maka kyerɛ maame sɛ abobɔ nnua na ewuo ɔno aboro ne dua na osiwo yi ɛna na ɔso ate tantantan a wote hɔ no wode agyapadeɛ meeburu dua meedane meeburu dua na wawu afei deɛ sika no wɔ no hɔ prɔto nso asa atɔn na wokɔɛ na wobaeɛ yɛmfa hwee amma wiase yɛbɛkɔ ne saa ɛno so nkyɛ sɛ ma obi mfa wadeɛ
but wonim se wo kwa bi da wo te sa ne asabe ye nua te adwamu a yetimi di nsem se ya wodi duabɔ ne ye da wo abrabom die se wuji duabɔ ne die na wa betena ya ye dai etimi de me nkwa nam ye de anke pam nko to duabɔ no so kozi se bekum ne ye beku no na pot ne dia no akopa because wa buru nua na nanom atumi no ye adwuma wie na ade beda ye yen so kra na nanom yi se be ye na nanom tetefo ye enti ye ba sira se ye hwedu abono ne ye nane na papa mfa kwampa so me enso bu issue no na na obetuma ka se nyame kro so nsemu no so na obo ni wiase no o so nsemu no so ndu di ni na wonko ye bia ma mi na ehunu na kwan tutu ye e bi so obasem na eduru chenti na ye o se wudi bem ma be ade ne nam ne de endwa ye ndiye papa mi ehunu ade no onton ya onfa mra anua bo ne ade yensese se sa 10 years ago no na anua efo chen ne ndi sa amna ne ye to ne sei ne yemfa nyigi na japade kakra ka ho onfa ne prot no onko ne ba bi so office wa ton so ne ba abuo bia mo nya mfa so a ene ekomi on so de nim kakra ma ne bo nto ne yam because ne toto ho na asubie ntimi mra mu nyina mo ntaya se yete ya kan mo mo kofa bi pesi ni nyina mra ampa o be check that time e say starting but the da o be si ne bia beda so nyo na atoy umpemfa so nje ma me no etimu mi ahwe nyina sa ne nka na obi amfa aboto ya mu nko na asubie mra because ma de se konkron ka mo masem abodiem ka akirefo o mo adwene ntino se yemfo o mo saa ni se okodom no de nsa ko che na nu saa de a ene wa na ope na akoba no saa enti ewura ade die kwa so ne papa no se de ade ne start ni bebi be wie ndi no kure amva yie enti o mi enhwe ni yie yesa wonim nyame bada akire won nsem okay yakọ na ya ne togbe ahaban keke azigbilgbo sankalu eno entwetwe enkomo simadu so se na ya ntoa so sabia ku sabia nyado wo mo ene boa emasika ba dwumadie we so yenya bi ede ebo dwuma eho bra eno ntino ya munya abotre kakra emfa emayen yeni togbe ahaban keke azigbilgbo sankalu ene no entwetwe enkomo sima eduso emra sisi a obati so togwe nka wodo ya na mode togwe ema no gu screen so ama me kama efiri se wona wo kotogbe aban keke ho no sunsumu no wonye ketwa sa na wodi ahaban enso ene di ni dwuma togbe ahaban keke azigblibo so kalu ono ena yene no etwetwe enkomo no etubam togbe na transie no togbe se ne ma togo so ma yesai oso o yire no yesai na ama so yesai omuye o yire no 10 omuye 10 na me ba mo no eye 38 but enye ntafo do so mo Sompa FM na ntafo 3 because me yire ba ko me wale no on wakoda ba ko da o ntafo 3 hey ti nuko wakoda 9 wona man figure na kwa animu no okay togbe amanfo atudin na totoɔ no na di ho adanse sɛ ebasunsu nwuma de a ene togbe ahaban keke de yemfa mfani fichiri kra togbe sese ye bekeka ko bronya brem ne ekokeka akɔ no wo bia so ani abre so pa akokɔ ne aponchen aku no sunsumu no won na wo ye abaifo so penipa nam awe togbe ye beda boy ho bai yo mami fa kujanwe so na mechia etiefo ni ahwefo ni na edin a ye di frame no ye frame togbe aramban ke nyina ye tie sompa sonkalu kaluka sana ye di frame na ade ba ko a e wa sase wi so ni sebi uko family biamu a sunsun e wo ho na beyi e wo ho ye wo sunsun na ye wo beyi na ade ba ko a e wo mu ni se wo ye oba na se wo namo a be ma papa obehia wo na se ade boni beifo bi di wechi a be ma no hia wo na se o ka bibi kurapo a mfi no enu ye one wo so ye be ma na se oba papa wo ko wale nunu soso no na se bi boni bi duwechi a eno soso
obetumi ade ayi wadwen afisa oba no so sebi uti se ukwa ha yare na ha wo no ba bia wo bekọ no ohun beto wa kakra bia na be SOMPA FM kakra bia na be yi wadwen afiso se de be ya utumi nkoda mitọgbe ama keke ameti hai nkofo bebre omunya na nka betumi aba be home na ahutọ beba but anipa bebre wo ho a em say sunsun ni di ni chia chente no oboa ne ho na bibi fufu ache oboa ne ho say okay obetumi aba na bibi fufu abroke no oboa ne ho say okay obetumi aba be hutọgbe amba keke na bibi fufu ye den akota togbena no ya na ye dia ya se anienu onimu se oba be humia ne hume den abeton unti on makwai so ati rebeka no unti on se anipa yare na se yare na ha no no enamu sunsun kwan no so beifo kwan no so a na se ebia na se ye fa anipa no di ko hospital doctor na kasa betumi ahwe no na ne humeton no ye nya doctor no ye beka se doctor no ko leave ana se doctor ana se ye trade drama okura tese anyama etumi koso fa anipa ho e wasase so e dos unti no ade a ye frɛ no beifo e wo family bia no e wo bosua bia no so ati de meka no nebo so no wo akasa e na wo betumi agina wo nan so say no mami push me ho asa na wo betumi agi wo afri mo sebi metu ho sese no ma ho say ka alodu na ntwe bebre na ntwe no so no wanye bone bia nebo so akina ye be kwakọ mu ne na akụkọ no so no wanye bone bia maye nti saa so na wo so ya nipadua na uti asase we so for so na wakai wo hu se uti ho na se wo si me ye bone bia ma obi atumi ha wo no debi awe se de ntisa so ati me kanu wo yere kura na oni no ti ho kura wo ye ne bone bia o na bu so edu ba bia na SOMPA FM nti se de wo kan obi a opese ne hu betumi ato no bronya biri no afato gbe aban keke so ne hu betumi ato no anipa no on foso ne hu because ma hu se anipa bebre wo ho a omo atwa omo ne sa ade seneme bebre wo ho a omo ne din awo ho nti no anyama edi omo chi no obi ho kura po a sika nka obetumi akwakope ade faka ade bakura no obisa we a na otominya nti tiefo mechia omo ne na nti no wo a opese wo betumi ato obi a no penifo ka bibi se obi a ofu aduapa no ye piano to go say the obo okay de nani abre pese okotogbe haba keke ho na bronya bri no ne husa no na empose sunsun bi eta no do na da ye so kura enkoyi a jahoma we na epusu na ekotogbe haba keke ho 0244 484747 esa good TV screen so eto mo we TV no kura de o ma lucky pa 0244 484747 and 0244 506620 0244 506620 and 0244 506032 0244 506032 yakotogwe habakeke ho awabra yepusu ahoma no togwe so bi ba wa ehu behia so benya sika bebiri ansa no aba na oh debio say market die aban osi market ya na o betumi o kita 5cd kurapo a o betumi akọ market obi no to make it 100 million na betumi akọ market dependi anyama o pese obekwakoto o market so ati me kanu because dependi power e ha ni pano so ati me kanu yem fa ne say last week na papa bi onya stroke omo mienu omo free baby ena mo bae no ba ko bi wo ho ena ade a sika otomi sei asana ne ho to no kura na wa sole aya ndra na otomi coffee no eye 1005 no na yesuma ena mo koto aponchi ba ko 12 million adi bae di aka no ye di tutu ayama so abu aponchi no ye bubo ye buni nan ni na nti ye adwuma no ama papa na ye ma ponchi no ye adwuma no ama papa na ye ama ponchi no aponchi no tu aso gina ni nan so no papa no asore
baako no nso so wɔ hɔ nso so no ɛno nso so no ablanoma ɛna yɛtumi de hwɛ na ne ho atɔ no yɛn nyinaa yɛ tie sompa atɔ no 8 abronoma yes ɔmotɔ no wodi 100 cities de ma wo me kura ɛna papa no bisa sɛ ada tira me de me sɛ 1005 na we ko sɛ 100 cities na me sɛ ɛyɛ sa na adeɛ no ti o adeɛ no ɛnam kwan different so ɛna ɛtumi ba nti no obi okita 10 city na sɛ ɔkɔ market na sɛ ɔkɔtɔ mɛkonko na sɛ ɔba fie a aban tumi nkyɛ no obi bɛtumi akita 100 million 200 million na ne na bɛtumi aso nti ɛdepɛndi a nipa no ɛhaw a ɛda ne so nti saa na adeɛ no tie nti no sɛbi obi di oka na sɛ nipa no fa wedin ade kɔ baabi sɛ wotumi ngye sika no a ɛno yɛ different obi ti wo yere na sɛ wopɛ ɔbaa no back sɛ wokɛ wo yere bɛba back a ɛno ne ho adwuma yɛ different woyɛ ɔbaa nso so na sɛ obi gye wo kunu na sɛ wopɛ nipa no back a ɛno so ne ho adwuma yɛ different wadwuma sɛ na sɛ wopɛ sɛ yɛbɛhwɛ no a na sɛ wadwuma SOMPA FM yɛ different woyɛ nipa na sɛ adwuma no korɔ but wopɛ sɛ yɛn protect adwuma no ma wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribi tumi nsɛe ma no no so ɛyɛ different saa nso so na yareɛ bi nso so na ɛhaw biribia ɛyɛ different nti no sɛ a na wo bɛtumi aka wo na yɛbɛtumi ada mo ase sɛ adwuma a moyɛ no woka na sɛ nipa no te fie na sɛ ɔte aseɛ sɛ okay mame nkɔ ato anamo na sɛ ne ho bɛtɔ anipa no a ɛwɔ no anipa no hɔ because wo si wotu anamo abrɛ a na sɛ wofu trɔtrɔ na sɛ wokɔ fu plado a difference wɔ mu medase na okay yɛne togbe ahaban kɛkɛ aziblibo so kalu ɛna yɛne no twetwe nkɔmɔ no sɛ yɛsunsum asɛm paa de a gye sɛ togbe ahaban kɛkɛ hɔ ɛfiri sɛ ewiase ankasa abrabɔ na yɛbɔ no sɛbia ku sɛbia nyado sɛ wonie nipa de a togbe ahaban kɛkɛ hɔ na kɔpɛ ni hɔ ɛfiri sɛ wɔno ɛna bɛtumi aboa wɔ sunsum asɛm togbe sɛ ɔbaa ne bɛma ɛfa ayɔnkoɔ na so mo taa ya abortion so so be na ya ne ba wo so yes me ameti hai me maame ya ye ne ba no o ye back 14 so nti akoda bi wo ho a sebi wo ye oba na se wo yimu a akoda no pese obeba wo yase aba be ya ne patitire na yakopon suma na kire se saa yama na obisa ye no o sei ayama bebre afa bema ho na osanse anyama bebre afa oba ho nti akoda no ebetumi aba wiase aba bebɔ brakɛse wasase so a na sɛ wo a wo yɛ oba no wo si wo nya yɛ ready na sɛ wo yi akoda no to agoa na sɛ tamu na wo akasa wo yɛ ready sɛ wo betumi awa akoda no saa tamu no na akoda no SOMPA FM ya ebetumi adi wechi ahyɛ wo akasa awariye ahyɛ wo akasa wo bibia wasase so wusu ye bema chese nkrofo bebre wo ho a omu adwuma aseye no obi ho a ene ne yire kasa na ewo nso oba no yimu na si ye yan ye ready ntino sebi Jessica na wo ko ye me say ye me papa owuye 95 me papa ye ne ba no ye 95 anka se wan foso na se wan family ba wo yase a me to be man keke na nkande aka me ni ho untino uye oba na se utumi yakoda no tuagwa enu how kese de wo sa kwan so na nya de kitu nti enya anyama etumi ha nipa ewa wo yese no enya ni na ye baifo untino ni na no uba na se ye cheki wo shebre mu wasetra mu na se ye hu de ekoso a asane na ye tie SOMPA adibuawo ye kasa sese no enya bosom ho asem na ye ka enya juju me nya sikadro nebo so no odi bichi a enya de obetumi ayira obeyiyi e wasase so ntino ayama etumi koso afa nipa ho awese na enya de akitu wo hye wudan mu a utumi hu de ekoso e wa bonti ntino apedifo no bu ba bi se pleko na no obisa ni maami se adentina na no ye tintin bi sa no na ni maami ka kire na se to boboko usu na mokwan so awuba Obra sama. Yeah. Na me papa de we o si kasa no se de kasa sisi su kama. O ya de. O se de bia me kasa a no bi se kasa twi emre ba twi nyemre. Enyemre sa ko ayi fikasi mu na o se twi nyemre.
ti so bi fi ne kurom ba na obeka bi besi anache se ana ode ofo so on de ye kan nyina no agi nipa Sompa FM o je to go ba fidie so nche na ye won krofo bu o mo ye chinyegefo me say nipa o ma ba ha o mo say to go kura no enya de na ye ne number no be fa chinchina je se me na e de me de o mo kɔ na ensem wo wiase o se de ye pese ye kan nyina ne se na to go bobodi obu a akwade di ato no ofiti prekopa na e de kodi akwata akonya so within by 1 year time it oko ye won krofo ma di achi ana ye di o mo chi do makotogo ho me betima ka nipa be 10 to genya na mini no ta ma na e wo kuma se kwa na ye na ye adwuma but edru mebi ho no mo a na wo kasa che wo nua bi a 7 prejudice e de ne ko ba ye de ne waye wo so ka asem bi wo se akora bi wo ba wi ase ko bedi yie ba mo ante ase na mu yi ni tugu ye e bedu ta ma wo adwen be ye wo se wo pese wo no sa akola no ne sasa di wachi nya bibia na de hye ba yie ni sasa di wachi to wa de a wo be ko bia ne nko yie ba na ni nyina ne ba yie ni maami ni papa nti de akɔhye no bo mo di tu na bon twana mo o bo mfa ha ya wo cha chan okrom ekɔ etra asotwe ko eto aso o ho na to ga ma keke wo abrante bi ba ha ɛno se mfa ne nkɔ na kwantu e na ba na Britain obi ekɔ ne ade ono nko aduwa ne arefri so no ne maame ne sister mu nyina bɔ ne ho ka adu ta ma de pese ka ne se ade bi a wo ye bi a ye ntantan bia no de wo be se wo pa enkɔ togo bra me wona me amfa nkɔ na wo kwa ana obi hu na kwatre kwa so be mount ma se bi ti ni din togo wo kɔ ho a wo hu ni ha no wudu ho no ma hu ni different wudu togo aso ya hu ni different obi a contractor a wo nko adu ta ma sebe ye ma obi a check ana adwuma ba nko a wakɔ ese ma obi no nko adu ani abanso wudu ba bi ofosuo ba bi obi du ye na 7 prejudice ya bo ano no nka wo ye tipatitiru e chen no wo sika chen nanso wa wura mu waka kire efie nye bomodin tu anamon oba ba bi e wa drinka bi bi e wo ba ho bi anka wo bi bibi akono bia ba ma hu a efata obi ano ka ba ma hu anka e na kono nanso ba ma hu wo hu bomodin tu anamon ko togo aba keke ho na ni wiase no bibi ni wiase nka da entupro obi obecha wiase bia wo se wonu de bibi ni wiase bia na onti wiase ase because bronsam yankopɔ to no beto asase so asase so ko dey munue asante kasa ye kasa dua na wonnim dua mu asɛm a nkata na nse goti ye pese kasa didie bi ato sebe wo ton ayento abrabo e bisi basa kwantuo ya ton koko ana ye di koko asia wo amani pa bi kwa broche ne befa onwanum ko okodua wa ye sresrefo o ka se ye kwa obi wo kura na ofosu ye dwale no da ye dwane na sesa ne sebe na o ka sembi wo sesa abrabo no se wo wadwen se wo bi de e na ade beto obi de wa wo boa etudu togo ho a ensuro wakɔ baabi ampa ye twa wa ba anko ye wo de kotogo na wo kire mu wo se ukuta obi be kuta 100 billion ana 100 million de akodwom ehun dwa wo kodi ye different and obi so betima to e de 1 cedi akɔ ehun dwa wo kodi ye different etibomode kɔ na nyina nse na for life and wa bra boko to go anim number neguso wo de wo fa wo menima ka cho so wo de wo pese wo abrochire ade bia wo ye bia nye ye bia no de bomode ne frɛ number no ne yemfa nko na frɛ to go no wo kɔ a bibia ba wo yare da ho na se wo fi se wontimi ma wo de wo se twa wo nsa bonkum no ne fa wo sapo no na ni ni nkobo ne hwɛ na ho na bo se 7 prejudice bema mema mienu ombema sɔre na se gina so se ya wo di sie ne se edan ya ba kon edan e be control eti kotogo aba keke okay na be boa togo ye fa manu tudwa na ye to adwumadie so e ma no numbers no ya kasa me personal number no ya premier na kambia de 0244 48 47 47 0244 48 47 47 okay free upim yes se woni sika kura pro katre me se o da bua me oh uti no
eti anu anse wo de kotogbe ho so du a ho kire mu a kotogbe ho okay na adie ba ko a ewo mu ni se uba na se ye cheki na se tramu na se ye kudi koso anipa etubi hawo ewo family mu wo dran de no so wa kase ba ko ni na ndare face to face okay ntino adie ba ko a ewo mu ni se wo pese wo betu ana mo wo ye oba dia to ana mo ye wo oba bi ofa ni aware ye kama ni bibia so ye kama ba dia koda na owu ni na okay okay that's it SOMPA FM. Yes, this okay now the WhatsApp. Yes. Now the WhatsApp. You can mama togwe ni ya bre yenko na yemfa togwe number no na yenko botwetwe na akọ na wi anse ne to adwumadi so 0244 484747 we akasa kwa togwe ne number no akasa wo say anadwo de som kra no frɛ no obefa no ne wo atwetwe enkomo 0244 484747 and 0244 506620 0244 506620 and 0244 505032 0244 506032 0244 506032 we nyina togbe ahabai keke nema togbe yabeda se na yeto adwumadie nso we ye kekede SOMPA sempenipa dia santimai ajiatum dia Ghana mai ajiatum ne SOMPA asempenipa asisi sema po menteme ho ase eno na de beda SOMPA sempenipa ye pen pomasi bere na ye de amaw na nyoma akonkan toten e de amawa brabom we ye togbe habakeke na ye ne no atwetwe komo no abrewatia ofo so be ma meda se na machia ye tiefo nyina na asem na beto bedwasere de no enya asem fia wasa enya asem a akwakoye se ade bia ahabayire bayire ablewa be SOMPA FM asem na no nam na ofoso ni nyina mu no ebeba betwa wa asem peni padwumadie yi so me sha ase aka kire maami se empanyi se abobonua wo hwe no ne wuo Bible no aka ewo Ephesians 4 26 no ehwo se momma mu bonfo so mammo nye bone sa wo bo efu anu nche se kobodua na nkwankwa dane no mi bi mfama wo ana se bi a efa nkoma wo bi na ade bi awie ya se no so no be ye no se ye bone o se ye papa o obetwa so aba and according to Bible no was say ye papa yo ne ye bone yo ne nyina mu no ye no we should know say ye third and fourth generation so no ebenya sinsaso wo mu so it is ye bibia na yakaya hu se etokose ye bedi asem na yato ye bo asa twetwe break e wonsem ne mo etime ka kire maami maakwi ase se duabo na wode asi nani so no we de adaro maami ame maame no onyi si nche free na free tanibufu sa de kurampo na ma won fa duabo no enyanyanya no any solution e wo mu say ye se your friends atwede ye to na hi so de e na Bible no so akofo so be ma se wo hwe Bible no Matthew 6:21 was say baby anipa wajapade wo ne ho e na wakoma wo eti na sase na okoto ye no na nakoma e wo so ada nipa wakoma be jaibo no that's an end of you na se wawie ya ba no eti na japade no ene baby an nakoma wo ntene ba sa no e ya yaw e na ode yes abatene nyina mu no yenka hu sese ya so ya sum nyankopon de a ma yenya botro bojo ye nyuno ye nyuno ye hya ye nyehye na ofoso nyankopon ye so ofa ne bo a ya no wonto ne ntem batene nyina mu no ye se ye nyan na areto no nyankopon na nkasa no emfa eda obeto ne bo no enipa na bia wonya gina bie
na ofo so be mama ba papa yi so aka kire ne se SOMPA FM Proverbs 15:1 was se kasa boko e makoma toyem but kasa ese henya bufuo jejejeje no yesa wo to ne mamu nchene dia wo ye ne kan kire danfo se asem no black ye black a ho ba e be ka no kora dia kire wo dia wo ye na ntwa ye because to me na kodi ni nsam say wahina ma me to me say me nton asase me ye mercy ni nte no baby a say me tomba edema ni pane da me pe e na bia me kokko ye adwuma no if you are not ready for the work eni kwa sanka kokko gisika no ba wa wonim say wo ye nsuo e wo ye nsuo na sutoble eyi climate change ni kwampo nte na ma wiemo ensa kire ye no say ye nim da ye sutoble ne e bla nye sutoble ekasa benko ofu penko anso de na ehu wo be hu ane se na kura ne nso otokononom e na ewura ma ebedu so me ase na sate emi ni mia ahodo a etimi toye eti wa wani twa sa ba bia me kwakoye ade bia ma nipa na sa me koto ade ama no no wo ka se bia ni sika ba so enu nte no wo kwakoje a fa bi no ye besi ni wa mo amaami senkempo wo sidan wo so na kwati mu a enke betimi adwura guo ne ma so e wo daache bia eni eche wa mo amaami yenka no kora mfa nkyerɛ wo na krata so a wa fa krata amaami no wasa agini sika wo ya ade no so a wo si na nsu oto ade a be ma na gya ya se na time no so a wo di ni sika waji wo sika no aye wadwuma na yi ne nsu ya so akotwa blocks wo nim se blocks no so yesu problem e ho so yesu di kogu wa enso betimi ato asai no wo twa blocks no aye dai na sa wo pesa wo twa na wo de ma nkofo na sa wo de ye nkofo adwuma na brema esem no wo so wakoye bibia mama me na na asesen wo fo so be ma ye ka che papa yi se mami be fi okrampo na according to mami asama wokan setesa wono ati am so when deny wase wo be fi ona wo be hwe no wo ka kire no phone so se wonsan no wo kwa cancel so okwayin nyame dem na no wo ko but sa wo nyankopon dem nko ya wo so wo ho mami abaye na ade na senye na wo se pia be di oba atam so oba fon so oba sen so oba sen yo fo so be ma bufo we na so ansan obi be ye na ade no ya ya no ode je ntime ka kire papa yi se wasi wa ye Kristo ni di adebia no ya na mitufo onhwe 2 Timothy chapter 2 no verse 23 kon wasi sabi enkwase akyinye ene eniema yensua hwe efiri mu no yento saa niema no we should always avoid foolish and unlearned questions na bia musrofo so be ma wasi afiri se edi wokon ba na wotoaso 24 on say na ense awurade akoa bi se okon na mom esesa wodwo na enipa nyina hunu wo hunu nkyerɛkyerɛ pa wo betimi de amanipa no empo ni sa woto aso 25 na wase nipa woni na nya kolampo no kaka sada kyerɛ na dwodwo na koma na ase ya Kristofo wo ya Kristo me kɔ kansa meti asɔre dem na wo sɔ da niama bia ensɛ fata no wo didi wo ni afasa de ba ade wo ye eti ni nyinam ni ya ka kyerɛ nsɛfo so be ma sɛ sika no ɔsisika no ɔsɔfo ni wo sɛ obɛko ma me de akɔto na account mo account kura da wono 10 years asam no work say 10 years achi no 2 years na betwa mu ko ya sa the remaining years na ka no sika nkoto sika kura bia wa blanfa so interest e ma so eti mu onya na adwe say ma me ne ka say 6000 nti no me so be koto 6000 me de akoto how many years now ye be calculate interest na e wo so no ma me asase wo so waton wa untimi kwaja asase bia ho eti to adwum sa beje me japade ne ade no sika ne bom ne ye beje na mom we should make sure say sika ne interest there sa yes na ba be ka ho ne be weke e de aka ho no de ma mi sika ma na etu akwa kwotwere ba bia twere me da ase okay true wealth products yenko na yenko se ho yade de bia me ka che se ama me ne wan se yade nipa benya so na yade or the true wealth vision capsules abadwa so ade bia fanse wani hawo bia no true wealth vision capsules ene betumi aboa wani no aye ohene dom bia ba se gukuma se de ende no true wealth vision capsules mensuro krokra ade bia fani ho pese wiase kan drum na esum eduru wo no na wani no etimi fra no or the true vision capsules na ni nduro bia da wo di free India na eba or the joints fortis abadwa so wachi bremo wachi kaze ukotodwe wo ba o menses no se lesi ba no emaye na wo pese wo ma omugya ni te your the nduro free India ba ba maduru ba bia se de wo si Johnson prostate no help papa true wealth products no boa emanyoma ekonka yepa 0206 595707 0206
595707 and 0558-724-302 through Wave Products no yenko say ho yade na ne gangan agangan eno any Smith Vital Herbal Mixture eno ena na hotedin ye friend agan no akatima kapia go no yenko mpaso ko mobe da no magan ni bi na nyoma enkonkai emfa ema o eduru ba bia olibido no watenka na ewo fom bema oba no so watenka no na obema jono duru ba bia sade ade no betumi agegere na tumi awuram tri no odofo gye so no magan ni bi o pagan ni bi na emwa o yenko Smith Herbal Clinic ho eni benya agan no bi ato asokoma poni asokoma porura bag no ena di ehwe ni 0240616061 0240616061 na yekope agan no bi ento Joy Cam Roofing Company Limited and chance papa a carpenter for papa Tachiman Accra Sunyane wa Kumasi Bogatanga Kaswa Tamale ibenya Joy Cam Roofing Company Limited and chance ya wotono or for untot wonu ho or carpenter for papa yenko ni yekotobi 0540125816 0540125816 or for yeko Dankeba Complex na Dankeba Complex me kancho say yade nko ade a ochena dank ebeye adwuma na dank ena di nu papa bedwafo na wosan ede enfidie esa yade wo hye afidie nim yebehu yade no eno ene dank na kode a wode nam na wode etu yade ase pachi number 2 ho ena dank eba complex wo one City Life High School no ena ebe ho ye fre dank ewa homa trufo we so 0266 593330 0266593330 ahutofie ena meka no Dankeba Complex yenkone kotu kwanko sunya de yenko yadwuma ewo broni krom Canada US UK and New Zealand and Germany yekonya kosunya de Express Group wode yebeko broni krom kama wa bran ho emmasem na empo yenko enkoduru ho ne yenko boyen obeye ho krata bibia wadwuma sem usuku sem nyina ebeko nkai Express Group ena sem nka chosa ena nwumire Kumasi ya behu Express Group Accra Tema East Legon takwade sunyane tamale bibia ni Express Group say bra wakontu sem edana koma so yipo papa 0249 000 448 0249 000 Express Group offer Brukutu eno ne bemma nsuo no Brukutu ye de kakaduro ya ye kakaduro ya ne de aye orofo so untimi ntibini duru ba bia wonum ato eno ena ye fra no Brukutu na sade wasi aye sansa no efe yi papa de wo sa church ni so no utimi di show botum ekoba bia tonsa etu ensa biada okwa benya bemma nsuo no bi ato eno ena Food and Drug Authority wajia tum na ene omanfo noma ena wonom yankonye konom bemma nsuo eno ene Brukutu no orofo ba bia ye pub bia no yeton ebi ho kone ko bi twitwa bi na bubo bi na nonum bi eno ene bemma nsuo Brukutu no akakaduru ya eno de aye emunu da homoton onoma enya asem keto akra 0244 620 294 0244 620 294 yako nekope Brukutu no bi ento na yenom odifo samo prayer and counseling center ewe brimbro nya no ba yeko ne koja kwankyere papa ewo D4 Samuel ho eya kwantusem ana asa yade na ada ne kwankro eda wo so orofo awade unya bi adwuma unya bi kura no a duru ba bia promotion ba yemfa ma untumi nya yefunu no awoba yekonya koja kwankyere dia eyo D4 Samuel prayer and counseling center ewe brimbo D4 ba kokope eho enaja kokko na so hefa eye manhia hembobo no Jaba family house ena mekanfo nam dia ma yefro D4 Samuel ewa homa we so 0504 588-454 and 0578-405519 and no D4 Samuel Nema yeko dia kwanche papa Osborne Enterprise yekoto TV papa na yahwe TV ya yeko akotono Osborne and the free UK or any krum ede aba was say on to TV phone debi Samsung LG and Philips TV and whatever a storage jet any hotel TVs no bronisi debi and on your business here we know ye Ghana no ye pe na ye papa and Osborne akofa aba wo twrebu akodua woni twrebu akodua school no e de hwe ni mu awu abu akwa Dr. Mensa Aston Tasi Rango ubehu Osborne Enterprise retail no any wholesale no na odi edijuma 0244 363 663 0244 363 663 Osborne Enterprise TV papa na woton Joe up electricals yenko wo ya yifi orofo wo ya Joe up edi abakumazi kurupom ha wo ya wodi aba manfo tu aguso signal cable na sa signal cable no
odofo eye Ghana wada no de dia sa signal cable no eye copper wire some person ofie be hye on person wo ka wabo ebe chiegu da bi ebeba dia ye to signal cable eno na omanfo agi atum eno ti ye frɛ no abadum kumase abadum ashanti Joe up electricals signal cable no edi ahim edi achegu Ghana Standard Board agi atum Energy Commission for agi atum efie wura for agi atum na wona wode wo ye di wo dwuma no electrician for no ese signal cable wo yini free mu enye ye kura Japan house oni MTN abrosa no e de hwe ni mu e wo pizza tafamo RCC tasi run dinyame ubehu signal cable Joe up e wo ho yenko nyenko tobi 0246905898 0246905898 poko abena Ovozio mo piao Ovozio ye asemono abeto dwa na maame ni nyina adwin fra asase no so na onto no boase de tie ne se me nua be man ko fa ne pen sheet emra na ye nua ba so ko fa ne pen sheet enso emra pen sheet asoma me kan onko se car na asase to na nua basement ne blocks ye nyina ye tie sompa ngun krata so family office na ye nua be man so sika waje free maame ne ho ene blocks me nyina no but you say what ton eyin nyina France ase no aha nti obesisi nyina na and so they above between me because my men no I think say ono no pesca emu do ono no dwen sa aha ana insuma ase so de up to now kwali insuma ase ne bonye de insuma ase you be the insum sisi and so inya de obeto nti kokosisi na yinwa ba so kokosisi ne de na fi nyina na betra so wo ifitiem ivia na ekano kuduru bia 5 cities 10 cities ya na maame no egitumwa ye de niskama ofosu manos okay Alisan soap so aba Alisan soap aba odofo yenkopesem na papa na ye ho ensawansawa no duru ba bia utumi so de Alisa pomedi so abadwa so eduru ba bia wanhwe utrimi na ma no omani munyama yom trimi o kopa bi na fasra utrim na sabia ku sabia nyado emunka no enyina enko Alisa pomid na mekanfo na mediama wode ultimate bi so abadwa so a odofo sede mpompo no esi ebo no duru ba bia ja ahyehye nyina no wode Alisa ultimate ni bi eyeso a ebebo wi papa yenko Alisan soap na yenko enkotobi wode Lawson Beverages Company Limited wode nsa badwa so wotena da yebibie Lawson di nim amomanfo ati emuasem enoti yekwa akopa bibi e dia yanum apti bia dia Lawson Beverages ena ebetumi aboa yi papa ena men shedan tujan na mempese mekeka akomanim ebere no tie hia fitie mu a sabia ku sabia nyado asase sem no me nansen me ko ebu akwa kohwa asase adenti na so koto asase wonsu abwani tua osusu wo hobi asase wonsu osemekoto osemeto me di besi dan timu nyama enfuso enti ensu tobere wantumi ansida sede na ofalum beka su tobere wantumi si ensu na totototo tete ensu na totototo no sese asaye o calendar no ane ya ye dikodua buru diko asaye enti se onim se ensu to de akoje maame su sika ye den na so mfonso na nya ba wie o se ehwe ne de yie atu yie nti ye nhia fitiem na ye nhwe ne fa yie atu yie tete 0551 931 0551 0548 931 hello yeah yakuyanim afamo o fasi de biwe ni de contract papa ku kiamdon afami chamso penalty for the Lion Church elma misika okay afahe bible say be go japade ono ehon wakoma wo maami afama bi se bi eduabo no bo ni di owo no ho eni ade ana haje kakra baba enstani ka no kwenche ba pension se gosi be bi ana taswi afama fiwo ti iso na etonfie mienu aho de mechi se bi wusu contract to foundation that afama ji dan ho de mebi iso na to se ho a wuntimi ne ho duma ti afama bi no se
the mammy is a washing, the good boss, the mission. Say, oh, dear, mammy, you come on. And as well, Pascal from Mamma, on shock, I should give us a mammy, dear Bob Bondi, I think, I said, you're okay. Okay, hello. Hello, Majo, so Udi baby are free. Okay. I've been probably at you say you are doing one ham. What you see, Mammy, I'm going to see that the music. So when you are to this one, it's really the journey to now. Papa, no, that's something you can't change, Mammy, now should be there. Okay. This camera, I should be a children or paint it up. Hello? Hello? Udi baby are free. Mr. Somididi, Mr. Hassan, there's so much from personal eternity. Papa, then a 14 years. Sadly, SOMPA FM. If your case was my see, no matter the system, okay. Hello. Udi baby are free. The friend is still in the Yes, Steve. I'm going to I want to register and okay. Hello. Patrol. Video Paswa, mission you missing me. Now, you are one kind of way. You can't piece you are missing one kind of way. That's what says. Your class are feeling it at the now, the class are similar will be a big kind who are using the class. And Sana obey assassin the way assassin would be man. Now, look at the no one after assassin will treat your man one kind of way. I need to it won't see down as a mamma's own term or that corner of the journey. Now, what you commission and some of the minister of woman. If a mamma's or just a sinner, take it and say, oh, from assassin for man. If you say, you may see how lucky the service a Daniel a guy tells him to cry. At least you are 2 weeks or so to follow the new. Just to say it's trouble. We do not know faso. Okay. Hello. The yeah. My girl. My Joe so penny. But I'm saying my good mamma, you're not quite in the yet you. Oh, you mean in after the casa, no, professional. Why making Nipa, we yet Magu, and well. I will make him here winning a bed yesterday. And never he is so called a French home base, French home base. Oh, I just said, I'm sure no, you know, I can't into me say, Mamma, no dynasty, you know. Hello. Hello. Baby, I'm free with Dean. It's free, Bampanasi. Yet your penny pa. And you only say, upon our two Casano, you know. Now, you are all coming. You must be with the it's only American because in the morning, see, baby, your thing that was so about whom can say the sea or your tongue do go area. It's in a me, Mamma Ferno. Tomorrow, can go. Okay. Hello. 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 Hello, Pacho, the DJ means from the Pacho, Papa no, Mamma or your breath for pow, why you are breathing. What we are marching, which you need to use rubber. And a bottle of Santana, what did you? If you were man and nothing, Castle will see Mamma. What's the science to rubber? Ah, one what did you? Oh, or to a breath for pow, or to one when you shall for.
Okay. Or to suffer me and man to one son with the Jonan and Medi. And the chef for a simple nipa, you bet one. Hello, last caller. Hello. Good evening. If I saw Papa, no, I somehow walk. Baby, small, a feeling of your one of our Americans. I want to eat. I'm nearly the company. And so to me, you are not doing the same thing. And to go to my proctor, and that one year proctor, that officer, so I'm never telling you, I'm the president, so you reply, how did you not proctor also? How do you not proctor? All the mission of all cast on the side. So what do you want to call the wood and so you know what you are proctor also? Right, okay. Yeah, for friend in Asia. Anti Meshamati for you bosse. Asem we no fridge ne kono. Yebeka no fitiem near shred near toto near the ye atu ye. If you say papa yi kan sichire mami so kan wo. O share or dofo afama for mo friend one. The voice of the people is the voice of the Lord. So she mami kredwuma wo ye ansana when yesika to aduane dia na ekwa bi so no avreko asefem enuti no adwobrɛwo etiefo nkom akoma to wo yem nyame ya adwuma ye the feedback no beba ne nkunim dia ye sempeni padia aberewatia ofoso be ma no ti ye gina so akase obi owo ha wa mane atete obi etwa wonsase wo twa fofodi afo atikwa wanum anasa wo ye osekotoma menhwe woto agro na me fa bibi wo ho de mesro eya agoboni nti bomodin anefa ne bra sempeni padwumadiefo ho na ye ntimi hwe asem no mpeni po masi brem fama Freya Mani says 0546 883287 0546 883287 and 0243 585878 0243 585878 and 0552 095593 0552 095593 mu bia be frɛ bia no ye beje wo so na ya pɛ wasema no pomesi bread dia ma na ofoso ye for happy birthday and for Gabriel Opoku dodo na e friend say DJ Fresh Gabi enne eye wa woda way efri wan kasa wo kani mami hega ejewa one o mani nyina se nyankopon kwaso anhiraw onye wadom na wonye wadoye ontutu anamon ensi bia ekro na omo nyicha apomuden ene ahoden ewo monte no DJ Fresh Gabi happy birthday to you from your beloved wife and your case almost so do papa pay Rashid dance say odo papa pay na odawase ewo de wo ye ema ne hunti no ne fonyi ene da kasafoni so DJ yakopon koso anya okese ofoso bema yenko okay yebre no ayabe amana twam kura anesa sa ne beba simply pano duru bia na jame na yeso de akọ Jesus Miracle for your church dominance obuase akwantepo so Reverend Enoko Usu ena yeja ha ede amano no di nyame asemo emu hwam ede abra akọni asa so obi bia da wo boa